One watch a branch about Montreso, your friend Yaya, Ijisu Zakaria. And I don't know the friend who's seen on the portable watches, a Casacadam say, Power, more ya woman and more dim one. Would you want to trip? Afofra bebe kan ye no ho ene aboabo no ye wie ye de ebramo ye fam aseda ni nyinada ema boafo etena sise ya wo boye chidom ansam ahodo no ye kenkan ade ema mo kwadwo reko Royal Enterprise ene de ekurase ni ye duro na ba kurase ni ye duro yi sise ya wo ya pressure kwosuru kokwa afifiri we fashion ateka no be ma ye mre wo mpamu wo ba menses na sise ye mabiem na so wontwa abra bomoden a so be kwa akopo kurase ni ye duro ni binu anonom ebeboa wo ma bibia koyo system nim ye yenti promise boy pa premises wanya na posa kwomrom apidan womrom misti womrom sa pharmacy wapatase blockhouse Otec FM na Time FM ewo boase tachiman Free FM fo nso kwa benya bi ewo hosanso e na okwa Joshua Government Hospital na nim ha Freddie Mens Dani top amazing herba wo nyina tonton edro yi bi kwakwaji bi dodo mo yamfre krasini edro rempanyimfo ewo 0244 470067 0244 470067 Vita makaya aduane ankasa anodia no pe mabobo bia na se wa men wona wo sene no baabi biada wo biada pebi baabi atonton no de ana ensuo kwa abowura ho ka chom se vita makano bi na wo pe ensuo eba ye aduonu ni mfie aduonu yente won mo semboni bia wo mo fa bibia nsusom cafe bia nim enti wono ma pomden ku a ahwane ne nnuane egwom no edroso pa calcium omega 3 6 and 9 eboam na enkwada nyini no eye prom tina da bia kaso wo ya ba tanya wo fo a enhye baabi na nkwan wonnom ya ma akwada ni bi no so emu bobi upechoko banana strawberry ni nyina ebi ewo ho bowura baabi atonton no de se wo tu akoton na wo pa bia kofie na ne abusua kwakonom na awie koje wodi Eljon for perfect series ngoma no e na Americanfo e diama wo Jesus na ka ja tum so kokwan so a wormo e kire se ye papa nkura ne kan ye pepo apanti nkura na wormo ne se wan ekosi Jesus no wormo ne awede aba montin so ama wonom yo English language obisi wan kosi Jesus free no e dan ne sonko de ama wo history of Ghana o me abetwam semo awro nyinata e ne ya twie de agumu sa so na RME Yesu kakra e ne Muhammad kakra na ndo de kakra de nyina wo prono so wo mo bisi wan kosi Jesus free ne de aba computer no so ho KG1 kosi be 6 sanso e na creative arts no so sata science maths ni nyina perfect de na e komontina ya na wato sa din no perfect de na ma obi na de ko na wo mo wo preschool me chere na sirwan kosi KG2 no you will numeracy language literacy over creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina ye perfect de no e bia JHS wan kosi free no English or social or science RME computing career technology me ba tro ye mu a ye pese exam questions ye pe ba bi ni print no na questions a overall mu aye dama nkura no anken kanti ase perfect so gina pitipa no a wo yo no sonkon e de ama wo mock exams so ho terminal exams or midterm exams kumase for yebo penhwam na kwaputuja fenso ye pensation no a kwaputuja no a station chen ho no a na ebutu enkran so adan so ma first up no a omemo afa na ba bia tuntum books bia bobra mu a na wabisa perfect dia dia bo no ma no ye frɛ perfect ne no no ento kese number 0243299938 and 0540755465 Enyumai na bua aso yemu na awie ensam no yakenkan ede ama mosamfo ofa John entry bo sia kolabo sinema ne mozi ada ma Facebook ne so ba bia wo biada wo hwe bi ewo ho o mu nyina eboa yijuma ado nanom kwadwomo num nyina eboa yaso yemu wokopie mu ewo YouTube ne so a edem ho a wo benya bi na watumi atie ewo ho yeni a awie de yeso mu ewo kase mu midin Mami ajuwa nyanta tando menin Asunaba Ohene Kwabra Boatin Afrika siano emu ensam eni 102.9 FM Yasha ensam no ansedia mampanyine dia tudwa esre student loan trust fund empanyimfo se loan wa yade ema adesuafa wo investi sane ebeye jade betwetwe office na twetwe ho aka na nyame ya wadom na wo wie na wo baba be ya adwuma watumi atwetwa sasi kan nyina interest rate ye da so womo ente soma adesiafo enye no nko a sika na nke ye de ema womo afini nyina so mbekwa kosua de ne nso no yade a student loan trust fund pay for the baba to just wono matum na kanino na nka sika womo de ema no 1500 Ghana cedi ekosi 3000 Ghana cedis na sisia no
Entumu a aba no range from 2,250 ekọ 4,500 na se bebre no na aba beka ho a we no ye ekwan a mampanyi pese wo mo de bo adesiafo a bibi nti wo siapan wodo no kra no a okodi pa be ye de wonya sika metwa fees no enti no abane beboa wa ma sa sika no a nyame ye wadom wie ye adwumu a watumi atwetwa ne nkakran de ama oman no mampanyini ekere se ne enti a wode san hihye wei aba no ekere se wo pese wo bia ya wo pese wo apply ne atwa ne ka no eye simple de ma no emusan da ho na wo benya chance no ententem na sika no eduru ho a enkoba se nkrofo kakra bi enu omo benya nti no na ye de ama wonom na omo de ko ebiem kane wo kwa akope bia yesu requirement nso na eda ho no aba beto dwa se sisi ade sa requirement no enya mandatory na se enya wo hye se chinchina atwan e wo se wo kope bi ansa na wanya wode atodwa wo kire mu ese Ghana Commercial Bank wo mo ba bia account se ne be ya ja automatically woni no apply ya ye betumi atwade afamudi ama hu te said ye no fee stress policy wo mo ko first year universities ahodro no ye de ma wo mo no asa kwan ne so a ena wo mo ebefa ede aboa na sikatwie ani sikache wo mo ba apply for student loan trust fund no yetumi ede ama wonum na sambre ya ye kasei mampanyini gina so san de tudwa kire mu ese eniama bia na kane wo kwa pesika bia ohawe wom na wo mo amekwa pe no ye fa ha ye sene ha na kofa we bra eniama basa bia bewie na sika nkwa dile na ye twen krofo abo so ni nyina sanso fees no ntwa ya ye trezam sa no aso ye shi nyina da wo mo percent isia de emu eda ho ma adehye se ne ye be ya wo apply bia wo gidie se eba baba ntantantantam na wo mo ede amount Dr. Sharaz wono na eye chief executive officer ma student loan trust fund and some way mampanyini ede beto dwa wagina so a ene wode emu enchechire mu ahodo nyina da abeto Ghana fo nyina da anim Eljonfo yento so na yemfa awrohosam a edon so di ho emfa mamo na swame mazin zonfo ho no Eljonfo wo mu ani aboapiam sabre sujatire na wo mu agigumu saa yankɔhwɛ no na sɛ eja pa na franam sabia ho a nam soma wɔroma wɔ hotmenfo wɔm kyɛ sɛ dia akɔ hwehwe eni o dia akɔ hwehwe eni ɛsɔfo no kyerɛ sɛ kwasiada anwumrɛ bɛ no du ne fa no na eja no frase franam nyoma bro no ne yɛse containers awro bɛ num ne akyiri eja no ɛhye no sanso na dampom yenu bi nso ɛno nso ɛwɔ akyire hɔ baabi ɛno nso saa eja franam ne nyina na wobro Otec FM ene bobobro mu hwehwa ye prekese ja na du ye ne ovura ba akuma na otu ye no bonkomo na okire mu se eja no de obetumi asini pi se ja no ne kofa bai pa no nyese bia ayi electric bi ne bia tin di nchim kakra ne kofa ne hye do de eba ye ne mu ye sanso kra no wo tete penten kwa bia ya ye bia ye so mo de nsuo pipe nsuo bi wo no bedum ja no su ja no se me anka na mfren wo mu bedum janu asese nyade a wo se wo dum ne adum kina edam so ma wo mu yo ya free fire service pa ya nsankura no mu so janu afedie ne ntentenim no kofom kakra na wo se de wo mu ntade kakra bi wo breja ne hye no mfa ntade kakra bi kan wo ho na unyapade wo dan no mu ne shops avro no de eje kuro ye busafo na wo bra otu abranti wo ne ye kasa yenti se de ima no otu wode na kosem atu Otec FM yanim ne isi Then start be every 10:30 ko then start nti then we are shiche the next come back say oh then she na sorry nti then she ya by omu say no di bika ko say say ku friend mind be say first service for my and to yesu dey na me yiri na nai nti me sorry no no sorry ya obehwe kira say na je na do ya and me so dum no tu so guso dinka ya dum and sa so side ha the society na me so I want that sir there's a me jai manager I'm going to manage me there say mo so me ko continue ne ko di animo na jeri dem the first for no buy kura no I'm for so say ko mo du na na nya ko mo di ka dum ha no so say ko yes jani de frichira ne buy me kan nya frichira ne buy me obi aka say la chokwa o ya mo so bibi wo mo so ja wo ne so mu wo nza hanashi esikeda o nya za shi di do mbe mo de bebo e bia
Jabrante ba ko awon so ne ho akodi mu wo bra no fra nam sa wura Emmanuel Otu e wo so amazin so mfo ho no eja hye ye no wo chese sesede wo mani aboabiem na Richard Nunekweku Esquire wono na eye deputy CEO Emma Ghana Gold Board enwada wabra wa friend semtrofo nhia mu no de to semtrofo ani mu se Gold Board task force empanyfo akeka won mo ho aboma sabre ya yakasei wama kwachi enipa aduonu enumu bi esusu se nkabuni mantamu enu adwane akwakote ne domi pilatu ene akote man empatem ho ene yekodo awonum yesusu se wama fa kwachi kwan bi so embra wose ne wo bi di gold hu dwa no ye ho business ya ebo woni ye ho ban no wama fa kwachi kwan bi so akwa smuggle bi ene niam bi a ekekenka ho wa bra emra enta tro se wama bede sa gold business no na enchechemo de to dwa ekiremu ese wa bra wako ya ni niam bebre no anu just free sankrofo yi ewo ene 64,000 Ghana cedis ene dollars yin so se buburuja ene niam ahodo bi ana eka ho ne gold bars nso de omo so abebre pa wa mo kire se esuma sedwa ene niam bi asanfo yi eye ewo omayi mu no eyade bi a ene ya mamra ebobra titru eba ne gold business ewo mayi mu a na wonya abra ne adaje kire mu de wo mo yade afa ho ene anammo a Gold Board empanyfuo etu has invited 25 individuals engaged in illegal on a major arrest we made in 2 separate operations on the 5th and 6th of November involving a total of 25 individuals engaged in illegal gold fabrication, trading and smuggling activities. These arrests follow weeks of intelligence-led surveillance and coordinated enforcement operation aimed at protecting the Ghana gold trading regime and strengthening accountability and compliance across the value chain. This decisive operation underscores Gold Board's unwavering commitment to upholding the law, sanitizing the gold trade, and ensuring Ghana's gold trade is serving the best interests of its citizens. The first major arrest, which took place on the 5th of November 2025, led by a joint intelligence team from the Ghana Gold Board and the National Security, apprehended 5 individuals, 4 Indians and 1 Ghanaian, who were found engaged in unauthorized gold fabrication and purchase and jewelry making activities at Domi Pillar 2. On the second arrest, on the 6th of November 2025, Gold Board intelligence, acting on a tip-off, raided the premises of Legend Precious Metal located at Achimota, Kwiteman, Accra. The operations led to the arrest of 20 individuals engaged in unlicensed gold assaying, smelting and cross-border gold trading activities. During the operation, the task force retrieved 8 gold bars concealed on the premises, various gold trading agreements, assaying reports and receipts, 112,500 United States dollars, 64,014 Ghana cedis in cash, and 2 sidearms found in the possession of suspect Clement Aglago and Emmanuel McAddy. Preliminary investigations confirmed that Legend Precious Metal was operating without a valid license for the Ghana Gold Board. Evidence also indicates smuggling routes through neighboring countries and fraudulent schemes targeting unsuspected buyers. The Gold Board wishes to use this opportunity to reiterate its zero-tolerance stand on illegal gold trading, smuggling and unlicensed assaying and purchase of gold. Ania yekotie ye eye ora Richard Nunekweku Esquire na ye deputy CEO Emma Gold Board. Enwada wa friend semtrofo nipa bia ache wonom emra wabuso gold hu dwade wo manyi mo no gina so a wodi emu nkyiremu abaye. Abjonfo na ekyo ya pawo a wo mu enede wo mu anamo sifo mo akon garamse kon no diama yen sanse sese ye ni abre pa se garamse edi ani wo Manchester Maka na mu no
You're from National Anti-Illegal Mine Operation Secretariat, Namus, Nansen, you're back one Kubu Sujanina Wemuno. Aha, one I don't know. Now, one much as a Yadia Bruku, when you Uswana Draichi, Nanso so. When was one a woman Namwana draw, say ye be ye near, na Yenya Dao, pa, a Jana Jumun and Tianun and Namsama or Macha Branche Bacon. As for this to Zachary. Arasa Zakaria sana warmo fredon ya noa entuko osino nimpotomo a bunsu ho wono mu ne namwa ya garamse ya na prokopedwa wokochi wono na wom ne lalawi ene tumi chi sa branch ya friends ya yen ya se ukomportable ho dia garamse ewurade wodi garamse wonom garamse odware garamse yasene kasa nyina garamse komo ni din komo fufuro bia wonchi ofiu kra na wobra na mbosufo mpanimfo wamo efre no na wom yese enkepese na uhia atwoji tum na wom kodi ahia soronko kra sanse ne acheche garamsefo ne nkofo biara a ofesenka na mbosufo betumi akire anase betumi agya womo de amantu ko yese ne adwobre kasade no ne ade enti kasade kwa so no a wo kwa kwa yese na gese ne yese wotumi ku ano wo ko tu na mbosufo ku a de kakra ta akiri enom se wunie ya so pachi omo yirin se witwa na busanfo won mo kire no na nya asem kuma kura ne ma na wo mo de brujamo a na perifo de tudwa ya won eche se Idisu Zakaria ya ye kana semu de sesi ya ye ka se de se de nka ko bunsu ene ne nkwado ho no a kakaram se wodi pa no ya che no enti agya no a ye de no ama posifo ya posifo asomu ya wo mo che se ye behwa mamra no ya dwuma sene fata sebe ya okun ya ayinabusfo ni abrepeso omokun no ni nyina papumati brema pa etimi ediama ejiese de okopiem wo bunso de kwado mani pa bia ya garamsi yeso odia wo ya tai wo garamsi mu eji ya che no ya posifo de hwemu eto so adwa yo ani ento aso na edru ebrebi ewo afini mu a yenuanom ene yempapanom yemaamenom nkramofo eyade a womo ekwa haja kwantu ena ka ho bi ma ene enkrata aba se ukopie mu ewo man kwankwan Ghana empanyimfu a wobo manyimu a Ministry of Justice and Islamic Affairs womo ne Saudi Arabia swafo a wono so ehwe haje eho ensem so akambom masabre ya yekasai de womo akọ entiasia apemo ya sisi ano womo ehwe animu se 2026 haje operations ahodo ebekoso ni nyina eyade a bibiada ebetumi akoso wano na womo dwumadie bi ase ene ode ekwato dwa ya wo kiremu ese enkrofo bebre no na dwumadie no ama ahodo so woto nsade frɛ wonom ya womo ebebobo ho ye na no muzemifo edu bre wo ko haja kwantuo no a ohobia yo mo fam bompo sikatwa ne niama hodo bebrenu ano wo mo betumi ahwe na 2026 no bibia bekọ wano na Ghana ha ne ntotreye so ombekpo so ombeba asomdwemu a yenkote se we ya frimu na we ya yese ni nyina wo mo ebetumi edi egu akwanmu na wo mo etumi aboa na enu mo na asoya wo mo na hwe Justice and Islamic Affairs so edi etu dwa no wo mo ekiremu se Saudi Arabia man no wo mbo mabaso papa sanse base ya wo mo je wo mo few so emwa bia wo sa wo mo de boa no wo mo de boa sa ne be ya wo mo so akwantu wo sa wo mo ekwa haje no ekwa bompa ye no ediom yafunu kwoto no ni nyina etumi ekwa wano ntino saa bre ya ye kase de enhyehye ye ahodo de womo ne Saudi Arabia ma no edi nkasasie bibia bia ya hwe ani mo se afefufure besi mo 2026 haja kwantuo no bibia da ebokoso boko azofo na yanto so wo eye bechem ne tachimantia worom kwantempon so abrofo semwasi enipa mienu na yato enkrase worom awuo afensia bi nso de premu odin pa ena worom epra ta won susu akwansia esi donko ne npemu ho ekro no ba wi abremu no ena kan November buso ne de toso du no enora ena esiye ena esiye de tonkra ma bechem dwumja dwumakuo no worom bo penhwam edu ho obra na esi eno kwakudo wo odi wonom kanye womdu de mirika so a na worom kroye ekohwe ne esi onko ne npa mienu awu a ensia bi de bebiom da ano den wo chese Toyota Fox ZB Toyota Fox no enubia AS 6403-25 AS 6403-25
25 wamudu de na chese cham say akoya bro sem a nam so mani pa mi wo ebu yenti say ya de emu no a won koto ye jama bechima posi ne ye bechim government hospital ya wormo troso na de etuatua mu biara ne yakofa ba ekora de bisa mo se dabi yenim de yakofa accident yi tumi de ba pote ti say de bechim attachment ya kwantimpo no so de sie aba manfo ani abo abiem no adwoa infancy aye busia ha na be makwan na ensema hodo de bra mu ni nyina da ye de asi semfo of a John entry bosia kolabo na be de kire na na kwadwo apia enoba afia aboajewa eja sampa pilo wamundo babo ensem ya no de ema ya papilo bebo ye chidom senior man emoze ne kwadwo mo wamo eboa ye ma Facebook ne so YouTube bebia wo bia wonya bi ehwe ya somfonom no ye mienu midin mami adwoa nyanta tando menin azonaba ohene kwabena boat me ne birthday girl ne by china birthday no akura committee organizer ye be birthday no china adwoa nyanta birthday na woda china ai ne honso ayefe you were free so na fa yeah fa o se nua be man there be wo oni abre wa baba odo kokko ane ede sisi no ede kadi obeka se ne krobi wa krobi to aso what you say she ayiso shaya de onambola so me say she TV no so shaya shaya sinepa se mo fa kwasi usu nsa no nyuma de kwasi aya de kamfo de onye kwasi nsa madam credit ne de mo de ma obi enyo no ya ne ni emfa ma hwan eyo bi credit hwan eyo bi credit obi de salata fodi there be nya lata for asem ni e ka obi credit mo fa ma kwasi usu kwasi usu until say ubebo di no until prove say obi no ni nipa asumati no be be adike ke credit enya no kre ya nyike ya nyike ana kwa me be dey ya nyike ntum ya nyi be ma bia nike me de why what did they so say anya kwaku e be ye kwa me nso me de yawo nso me dem okay me de eke boni e kwasi anya kwasi okay akwasi usu aya de kwasi usu eke ya me ha ho eke me kwasi aya de kwasi wo fa baton wadi o yo ye wo passa mama do akra wo birthday bi wa wadawoma mami fa ntware mu ansa ye na ye nana sei wone ne bai papa ene ne baba wormo edi birthday happy birthday to father and daughter nana sei wone Emmanuel will say akwara no nie Emmanuel wone ne se nana sei makonta no nakonta happy birthday to you. What the party day oh mama. Ejophobia party ameni. Chiame kwabna frimpong boatin. Apart chame. Happy birthday to you, Mira. Nyankwada. Joskin and friend tamane wa pa no. Yeah, was penny. No me dinechi sa. Happy birthday, Jankopon. Ma when it wadi hunu ebrem. Na fe ne kra Erita Jesua Amani. Happy birthday, wonderful Jesus International School Mampontin. No so Erita na edaso. Happy birthday to Erita. Happy birthday to you, Jesua Manin. Oh yes, Erita. Na me insure what the beginning yakoda. Pakura lawyer. Lawyer papa. May you adi. Oh, may you adi. Why am akwasi usu ye nyame? Se kwasi ede sikaba. Se opese ofame. Okay. Na mi defend no. Se na wahu se adwo ebe ye nuoma sei edi se de ebe ye bia no se wo ya me na me ye kwasi lawyer enti ye du be china ba bia se oje credit no e de ko ba bia enso sikambo lawyer adwo yi adwo me say akra wo hunu sika no physical ya gani mi hui de mi hui now what's a model say how many days you share me bo how many days besi bro nya na eba makran kokko fitachi man makran kokko ni kokko ya wodi bedik bro nya yi wodi ade tum we pass wo bedwam kro di ejai odi kro do o se ya beton say 4 million ya ba ko to be 4 million enti e de boja wodi no moto kana me manuska
Jakaba moko to wi aka na me manus ka wate. Akwa udwa onumo. Me kan bibia enzu nya me. Asa wo fa pepepe. Enti adofo ene kokko e hyiren baako. Ena kokko edum baako. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say nam sa. Who be the same wife you tested positive. I no be no. Says a cool malaria morning yina. I'm yina negative. Adia ho. One my Hepa Plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia. I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi. A support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no good. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one more tour and one meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi. And the plus mox mixture. One no to malaria and asakura. And yes, I dear kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca or pharmacists in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 102.9 English, every basic 1. Equity junior high school. Near Band combined store. Or when you English nom and maths nom me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any Naka. And so I'm a prover. Into a battle pian koto be maneba. Hey, and na so we dear. So ko be crab to me akotu akoton. How many students who? Na eno kura dear. What tape one so say we almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school so e here wamomua. To phone Putuaja station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini. Menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo. And Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop at 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. And Mapo Drama. FDA a Jordan Kratwayatu. Medofopa. Me paucho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho Otec 1029Fm hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello.
Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendua. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumase enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kokua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumadi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ɔte nea woyɛ no ebia ɛmfa kwa mu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ema afofo kokuo mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambɔ. Yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi w'adwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533. Kukuo mu asɛm ɛyɛ adeɛ ehia na ɛfa obiara ho. Kai sɛ kukuo mu asɛm ɛyɛ baakofoɔ asɛm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie a oti quantum pon mo, Sir Orni Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Asem Beba Dabi. Adanu mubuhura, aye ni na sienkam. Ise nyuman obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na ɔyɛ ɔhwɛ so edidigi. Otec nyame ma wɔn nyuma no enkoso. Opani a wofi adwuma no enkoso. Nyinkyerɛ enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no wɔn yɛ madwuma no. Wɔn nyina da papa. Ma wɔn ahoɔden nye wɔn dia. Ɛne sɛ ame no kasa no pɛ. Enkwa na ɔde ama me, ɔde asɛm yɛ. Oso wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi. Pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bibi nso wɔn so na ni asɛm a ɛdini wɔn kwani mu kura na ɛyɛ tuo mmaa asekan enwo no tuturo nso wɔn mpaaba wɔn da so busu a ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse bɛ kan sɛ ayɛ yɛ ne na aseɛ nkam bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi ayɛ tia ehumɔborɔfoɔ enyanka a papa wayɛ bi Otec ma wɔn nyinkyerɛ ne dwuma ne ntumpɔn na wɔn nso mfa abotrɛ ɔdɔ nsɛm a yɛ na wɔn tika ɛyɛ futu sɛ ma yɛ ne ya ne ya ne kyerɛ sɛ wɔn mu gu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn ka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mu yɛ yɔ kata yɛ na ya na wɔn papa nka wɔn ho efi saa bere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛhiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nyɛ kɔpem bra wa wobɛpie wɔ ne mu nyɛmo adom ne nti amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishira na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea na mishira na memma wo yini nche Nyankopon mo yini nche na memma wasefo nyina yini nche. Krobea mera ho na nyame yi wo maaye se pepoye hwe program yi a mo ye na wie efa abrantie die hwe papa no ne baabi a wakyima yi sa 30 million dia ma no mi bu sɛ hwan na betima ayesa hwan na betima ayi bibi etise ni nyina e kura bia wai wo o papa wo ye ahomobro ne niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi betise kande hwan ni a me no kase me nibio mi wura ho masu awie matini so awie na me no kase iti de me ka chen se nyame hyirawo nyame hyirawo nyame tu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obakasa wabrɛ no wa hwe asada no na wa wie baba ese faso bi ama nti mesrew enkase ma breda koso ye nyame be hyirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hyirawo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Otec 1029Fm. Bye bye. Aja nyame hyirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso
aka kyerɛ me nuanom a mo ba ne sɛ sɛ wokɔ awale abisa kwa misa na sɛ wokɔ mu a Asem Beba Dabi wokɔ awale a bisa na yɛ nyi nkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a misa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na wokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ yere blɛ no ɛma ne ba Isaac no ɔbɔ mpae na otumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ma ɔne ne tena good timi da radio ase yansia da ase. Hello. Good morning. Good morning. Pom to say Minya Bema. Boko. Minya Bema Ghana Boko dear. Boko what about Oh, sister near land in a blue sister near. The same on can't black will be out here. I don't buy the acid. Will you black? No more. And it's a car about the Dana. No one said to Yaka. But why? Oh, Blaunia Ban, land in a blue chick. Sister near London also. Oh, and the man makes us say, and then your man, my half lemon jar. Where's what you meant? Munjayas. What's that? I don't know, because I said, we had a send you. Hey, oh, my God. Hello. Yeah, blah day. Oh, I did blah. Otec 102.9 FM. Oh, blah, I you. Sing them way down my pa. Oh. Huh? Oh, but this come on, side, my you know, be from Paravon. Be from Paranjama, why, dear Manjama, said no air and won't. Na say some with I will say Ghana and Yaman Yamresa will be like a crib now. You say, yeah, over Opening. Eh? The Ghana and one night as you will be down with your Kumu rough. Oh, Bram Pancher, why? Young fight someone say, I'm the son, Nanta Flacco, every you can't see the Joa. Men ending now, okay. No, I'm Pancher, why? Papa. It's all friend and study Jimmy for behind us, Canada, and Sarah Penny. There's Jimmy for the Amo from Noma did you mound? Aye. And yet the Niasi, why? What's I? Otec 102.9 FM. With little Papa, I'm a bit Piauca. I'm more from ile Jatabi
okay ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkanfo ɛne ntontom ɛna yɛde ma udin kronkron no adɔfo ne ade hye awia yi yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akɔaba na yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha ɛyɛ Otec 102.9 FM so ɛna wia yi a yɛhyia yi yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no ɛne yɛde ba abɛsom na dwumadie a yɛdie yi yɛde nkia ka kyerɛ mo da biara da yɛbɛhyia wɔ afidie yi so no yɛse yɛde sua deɛ ɛbrekro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na wia yi a yɛhyia nokorɛ momma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba besua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ɛnɛ yɛbenada ɛnɛ ɛyɛ bosumi du baako yi ne da ɛtɔ so du baako ɛnɛ yɛ 11/11/2025 yɛasa ahyia bio yɛba abɛsom na awie saa berɛ yi a yɛka sɛ yɛdwumadi a yɛdie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so wadaroma sɛ woba so a deɛ wobɛyɛ nie wobɛhyɛ wobɛma wo nuanom anya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi atie na wanya bi nso ahwɛ ɛbere korɔ na amuo no wo nso wobɛ like na afei wa comment wode wo comment to mu a awie yɛbɛkan ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so ama obiara nso ate wo nso wonka ɛna awie saa berɛ yi a yɛka sɛ yi yɛn nuanom ɛwɔ ama ahodoɔ soɔ ɔnom nso mfidie no ɔnom abiebie atom yɛ adwumadie no ɔfa ne live awie yɛwɔ Be Love Radio ukos pay man no mu a ɔnom aboa de mu abiebiem yɛ adwumadie no twagu ɛnɛ sɛ woba United Kingdom man nso mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM yɛwɔ Brainy Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛna wie wɔnom nyinaa nso aboa de mu abiebiem dwumadie no twagu yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛwɔ Paris France abuchiman ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno deɛ Denmark na yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awiei ɔnom nso aboa dem awiei ɔnom nso abiebiem dwumadie no twagu ɛwɔ wɔnom nso mfidie ne so ɛna awie medin de Krobea Nana Yaw Asante ɔgye aman nie awiei apɛsɛmakana nanie ɛna awiei Krobea Jata mene wasa ahyia bio ɛwɔ afidie yi so ɛnɛ ma bedwafoɔ wɔ ha awade akyi am yakɔ abebru ya agya akra ompobu nyankopɔn adom ho yɛ pa na nso so adom kro na yɛda nyankopɔn men so me ho den nyankopɔn se ɛnɛ yɛ benada sa ɛnɛ nso yasane ahyia bio awiei yɛ ba besom da bia yɛhyia sɛ yi a asɛm kropɛ ne yɛka yɛsi dwumadi a yɛdie ɛyɛ adesua ɛsan so yɛ adekyerɛ enti awiei a yɛhyia yɛ ba besua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛgya kwa me wɔ hɔ ɔnana me wɔ hɔ paa ɛnɛ so ɛda aforɔ yɛ ba bɛsom bio ɛnsɛm nso wɔ hɔ akora no a yɛwɔ napasoɔ no ra no ɔda so wu ɛdi asɛ mmeranteɛ bi kasa a wɔn ka sɛ watumi awu sɛne yɛhwɛ animu na yɛhwɛ sɛ nkɛnsɛnkyerɛne bi bɛsi ne maame nsono mu te nti na yɛhwɛ sɛ nkɛnsɛnkyerɛne bi bɛsi nanso firi nnura no yɛ asɛm no tɔɔ dwa no bɛsi nɛ still akwadaa da so yankopɔn hu yɛ mmɔbɔ ɛnɛ nso adɔfoɔ yɛhyia ma bɛdwafoɔ no ate wɔn ka no awiei saa berɛ yi a yɛreka sɛ yi ɔgɔrɔmɛnsa ɛwɔ afidie ne so ma nso asi onwunu ɛna ɔgɔrɔ wowɔ ɔsɛ akorakorɔbea ɛnɛ O Ventures foɔ yɛn nso yɛwɔ afidie ne so awiaberɛ yi yɛtie o ɛnɛ awiei yɛsan so ɛhwɛ wo ɛnɛ nana sika ma ɔpiafo ma ɔpia waba ahoma ne so ɔsɛ akorakorɔbea nie Otec FM nso nie nana sika nso nie ɛna wie wo nso aba ahoma ne so yankopɔn hyira wo ɔnyɛ ɔkɛse no ntutu anamonsi teacher aboakye ɛna ɔsɛ Krobea Asante yi ɛnɛ ohia pai ahafo ano South West constituency mu
ɛna teacher boache me wo na wie me nso me wa ahoma ne so akra Krobea yenso ye tie o pa de ye hwe na na sika wa puti ogya New Day Auto Parts na owa na wie wono nso tie ye na o monitor show do na wie na sika Nyankopon nye okese akra ya Krobea Asante onua awie me chiachia o Armstrong Goldberg minsu mi wokumase ayeduase minsu mi nie nana yaw na ye nyina ye hia na wie ye nyina ye ba besom ewa afidie ne so na Kenneth Boy mahusa won so aba na osana ya Krobea awie ye mo ahebru Nyankopon enye okese akrama ha o awie minsu ma join ne o na ye nyina ye hia ye ba besua de na asa etu na wonso waba ahoma ne so a awie wonso de saa semui enso etum Nyankopon hira nana na onye okese Kwadwo Innocent ena osi akra ya Krobea Asante wada meburu ya feel na ye wa ahoma ne so na ye nyina ye hia enne ye ba besua de arofo awie ya sa hia enne ye benada ye ba besom na ye wo onipa bi ewo wiase a so onipa da sani wa nsuro na esuro na ankasa ne besuro enipa ubetumi agina sa nipa no anim no sebe na onso oye chef kire se sa nkofo no wanhu sa nipa no enimani uhunu manini a eye adwane se uhunu manini a eya ahweyi kire se wan hweyi a obetumi apedi e de ayewo manini na kum mani enti Asante koroko se sebe se aboa bi obenya waka wo a se wonhye wontuma mu a mo hwosum yaase watewa ma wadano na wonennamu wo pe baabi a wodi sia ebekan sebe Krobea Asante kotoko asaka bio sese bomochichie wo firinsu ase no oba asasi su pie no obeka kire nipa dasani se odanchemu awuo onipa wakonsu ase onko ho enti di ofirinsuo na se ba no ka asemo akire wa di ebeye bia no obeji adi enso ebi ameka se na danchem da so te ase na danchem wuyo danchem ni mani pa nso ni bomochichie o enti se wa wuhunu sa mani wei na wanhwe mani wei mani a wo bo wuto wanhwe ni ya asembefo ase muntie maami wa wo mamu mienu emema mienu na eye ninua be ma pa yere ene wo store enka tete ani esusa no se bronya ebai bronya ebedru se yi a yen kwada sa abra ne yen kwada nketenkete no ade ba ko a efri November mu wo ba nkro nketo mu a na ye hwe animu pa se ye maame nom ye papa nom ebe ya amaye ene se ye beto ye mbronya atade ene make say so wo ye oba ne ye tow already made inshanshan yibubom na enuoma nkurukruwa ye de design mu na ya ji ubronya che e de amawa ba bia awu unim de ntia eda ne so a obekọ afisia po me bajimbronya ade sa na ye meme nso ne yetie ene ye gi already made ye gi ye trouser ne ya gi ye top ne ye de amayen emema ne nso si enya gi ye space na ani tum no e de maye ne a na ba bia awu kire se ebre ne so a yenso ye namu ye afisia pa no eto de bia ye duru ba bia ye maye krakase nkrukuruwa no na tokro didam me kan wafe o tete ho na ye de ahometre ne ye de asina ne ye de awurawuram enti wafinshi apa ne ubronya de a wokoye so onya krakase dodo a na de aye chei na de atuko onam no na wu yiwe nkakrakra enu tama wonko afinshi apa no entwemu ansa amra meduru fie no na wawe krakase no na wawe awie afa muntie sa krakase a ye kan de esie ene de ebam enso ne se yenya yebronya atade na yenya yebronya ade no sa no a ne boa yen na sa maami eye nakuma pa o ye
ne nua bɛɛma na ne yere na ne nua bɛɛma yere na wɔno nso tɔn buro nya ntaadeɛ enti amanfoɔ firi nkuro nketewa mu ani akɛseɛ mu ɔmo ba hɔ etumi bɛtɔ saa buro nya ntaadeɛ yi bi na wei na ne kumaa no ne nua bɛɛma ne kunu no enua baa no ɛbaa ne kumaa yi hɔ ɛna ɔsi akumaa ɔsi yes makumaa ɔsi wawa ne tuasa afia no ahyia yi me ma mienu ɛmɛɛma wada ama me pentadeɛ ama wɔ mo ɛne ameka sɛi na wakɔyiyi ntadeɛ bi de abɛgu table ne so tie nipa manini uni manini ne kasa a wɔtaa yusu ayɛ wanti ɛyɛ manini kasa sɛ woni obi di nkɔmmɔ na sɛ nipa no ka kyerɛ wo sɛ ayɛ wanti adekode a wɔde ma wo no dane na adeɛ ma no na dwane kɔ ɔboa obu ɔbɛkɔ so abu ɔde ayɛ wanti enti maami yɛyiyi ntadeɛ yi na ne ba no ketewa no ɔwɔ mu no yɛde asusu no yɛde susu no na fa kama ɔde amom yɛnhwɛ adeɛ bi ketewa no ɔkyaagye no 1 Ghana cedi yɛnkɔ ɛduru panyini ne so panyini ne deɛ yɛhwɛyɛ wanya bi ɛna ɔse akumaa na 1 Ghana cedi onte so ɔse makumaa papa bi deɛ ma wei ɛyɛ atufoɔ boɔ no deɛ mkɔfa ayɛ no cedi kaprɛ koraa mamfa nto so enti mesrɛ wei ayɛ wanti ɛna mede ma wo atufoɔ boɔ no kyerɛ sɛ woyɛ makumaa mede bi to so a ɛmoa ayɛ wanti saa kasa wei obi ka bi akyerɛ wo a ɛyɛ buo no obu ɔboa ayɛ wanti is not real obi ka kyerɛ wo sɛ ayɛ wanti a it is not real ɛyɛ buo ɛnu obu ɛnu obebu o ma ho kwan a obebu saa ti o ka saa kyerɛ no no so magye adi ɛyɛ makumaa no na me nua bɛɛma yi sɛnea me nitie me ba mu fie a sɛnea yɛyɛ enti sei no aka magye atum 1 Ghana cedi makumaa me da ase o ɛne panyini ne deɛ na yɛnya bi no mesrɛw fa ketwa die gu ha na me nkɔ store yɛ ɛtoa so yi na me nkɔ susu panyini no ɔse okay no ɔkɔduru saa store no yɛsusu panyini no 1 Ghana cedi a yɛde tɔɔ ketwa ne deɛ no panyini ne deɛ no aba bɛyɛ 40 pesos ɛwɔ saa store no meanwhile panyini ne deɛ baako a yɛdi nka hu wɔ akumaa na ankasa store no ɔkaa sɛ ɛyɛ 1 cedi 50 pesos ayɛ wanti ɛna maame ne sɛ ɛnyɛ ne fɛ enti ɔkɔ saa store wi ɔkɔnyaa ne 40 pesos ɛwɔ hɔ enti sɛ wohwɛ a wɔde 90 pesos pɔrepɔre ɛna wɔde nkɔsan de to so ɛna wɔsɛ okay I'm curious sɛ matumi aba benya panyini deɛ 40 pesos wɔ ha deɛ a ɛnea maame yi hwɛ me bakuma yi ma me ataadeɛ taapu sei ɛti sei hwɛm na yɛ sɛ wo ne sister wei mu nyinaa mofa mo nneɔma firi baabi baako ɔsɛ me ni nyinaa na ɛkɔfa nneɔma firi baabi baako ɔsɛ ɛne ɛyi saa ataadeɛ wei ɛno nso yɛ sɛe ɔsɛ ketewa ne deɛ no ɛyɛ 30 pesos akumaa no ɛde ama no 1 cedi 70 pesos ɛna ɔde ato so ayɛ wanti o deɛ wɔsɛ tɔɔ ne 30 pesos no ne mfa so saa da so enti etu akumaa no sa akɔm ɛna ɔde mirika ɛkɔɔ ne akumaa ne nua bɛɛma no yere ne hɔ kɔka kyerɛ ne sɛ akumaa yi wotiri mu ɔden adɛn ɔse ataade a wode gye me 1 cedi wɔ ha no maame wenya ɔno ne nyinaa ne kɔfa nneɔma wɔ bea baako sɛ ɔno deɛ mmea madamfo no ɔso ɔno de gye me 30 pesos ketewa yi deɛ panyini yi deɛ ɔde gye me 40 pesos nso de ma me 1 cedi 50 pesos adɛn na akumaa wotiri mu ɛden saa mene wo ka yɛ kan ɔka kyerɛ me sɛ ayɛ mianti enti ayɛ mianti no sɛ sei ɛna ade bɛyɛ me onua dasani wahunu akumaa ne akumaa ntam ayɛ wantifoɔ no mesrɛ fa toto wankasa ho nipa a woni ni di nkɔmmɔ nnɛ ɔyɛ manini na sɛm a wɔka ɛne sɛ ayɛ wanti ɛma wotiri mu nyɛ wo dɛ na menka sɛ jataba deɛ ɔdɔm yo
ayɛ mia nti hwɛ deɛ metɔ yi hwɛ sɛdeɛ ɔde ama me kɔbisa baabi na hwɛ adeɛ ayɛ mia ntifoɔ no sɛ wansuro wɔn na wanwane manini a ne kasa ne ayɛ wanti a onua dasani ɔde wo nsa bɛhyɛ boase ɛna wie Krobea masɛm wani ɛya kwame ayɛ wanti mama sima baako ayɛ wanti ayɛ mianti sima baako nkɛyɛ ɔbɔ a kɔbɛma sima num ayɛ mianti o na sima baako ɔbɔ a kɔbɛka sɛ ɛyɛ kwame fa sima num ɔde bibia bɛpata ho sɛ ayɛ wanti na otuma yɛ ɔdɛ sure nti asante kɔtɔkɔ se nhumani a so tum dia wono ne kwa wono ne ba no wono nya wo bɛyɔ sure yɛhwɛ adeɛ Yesu no ne Judas ne etu sɔne no mo ne nante koba ɔka sumsɛm ɔmo yɛ bibia na hwan na yi Yesu maaye efiri sɛ Yesu no ne Judas na nam otu a na watiem wɔne ne ka sumsɛm o eduru sɛ yɛ Yesu ama no hwan na yi no maaye Judas aba we dia ayɛ wanti ɛjɛ kwame we dia nkafo we ne bo kora boro saa o na nka ɛnya we ɛjɛ kwame a nka me fasi ayi ma o da ayɛ mianti na obu me ayɛ wanti ɛna me de agye we hyɛ wo nsɛm o sɛ nkanya wa me tɔma bontin suni a nka bi amfaso a menya firi ho no nanso ɛyɛ wanti ayɛ ada ho so ma oni mbra ho so asomasi na ho nto so mato so nkanya wa mpa nka we die kwa de me boka ayɛ wanti wodi bibia bebeta ho ama otirimu ayɛ wo de nanso na wo twa wabe na odi miaw na odi na abata ho ama nana we de say we de me ne wa ada kwa me say we de me na trimu aya o de na so ya fa tiri na bisa sure fa tiri na bisa ya de se nka ye wa ntinu nya na odi be bata ho bia ukọ nchen ho a nka ye kutua bi ayi jeta ba nti jeta de say me ne na me fa phone friend na ayi onu nti o jeta nana se o mama say fa ma ada kwa me de me nya me de me sell ene ajiwe ayɛ mianti no na ɔde kuma bi de ma mi o nanso bia na ɔbɔ de no ɛdɔso pa ayɛ ahwɛ wayɛ wanti ni yi meda ase eburu because ha kyerɛ wa bia na opira meda ase eburu agya awiai adɔfo ne ade hye Francis Ajay mahu sɛ waba ahoma ne so KJT Afranat Plus Enterprise ɛna owo ɛna wie Francis Ajay nyankopɔn hyirawo na ɔnyɛ okese Mavis mehu sɛ won so wa join live no osena na ya Krobea Asante hi awiai yenso ye kan ho nyankopon hyirawo ene ken osena na Krobea greetings from Spain ene ye monitor show no live free Spain nyankopon hyirawo na ontu wanamo enso emfensie Kwadwo Innocent ene o say yes we kire se sebe odoma nkoma dommo nimdie no akra afutu a wodi amai ewo ho ne wo mu nso pa nyankopon tonko so anhyira no onye okese amoako Gabriel and was good morning nana ya Krobea Asante onu abedwafo mo hote sei o nyankopon ya da romanti yenso ye hoden arofo last week dano na ye da be yawada ne teiti na ye yawada yade enkomo bi eba afidie yi so na enkomo no na eye maame abrewa wanya emfinhia wo ha ene enan bo shan ena maame comfort echa na otie ya wada no na ya bosumi du ba akuida na toso nsia se mo wo maame abrewa ni mfonyini a ka mo mfa ntoso na tiefu hunu abrewa poso nanso osi wono ade a onfa emma ne ho ene so obejeje ensemu anya asomdwie ade agu de ho so enti abrewa onam ho no oni pressure mpo kire se onfa nipa ho asem enhye ni trim na yei de otene ba bi ena ne ba ye fra ne kwadwobu aten ono nso tebo hyen ho eba ne nchen beka se maami ei wahu sika kokko ho nkomo a uni yedi ye no me kwa akoye adwuma won nkawie kuma makwa akohia osofu bi a ose afre no odifo bayifo aka konfo kwa ade ama na ka kire me se
ono nso wɔ ne sɔfo panyini bi yɛfrɛ no Abednego momfa sɔfo Abednego ni mfonyini nto so saa sɔfo Abednego yi wɔyɛ sɔfo rasta oba yɛ Facebook YouTube ɛne TikTok ne so a on the da hɔ no Abednego sɔfo no on the da hɔ no wɔtwa ne tim pɛsɛmpɛsɛ na sɔfo a wɔtwa ne tim pɛsɛmpɛsɛ wei ɛne odiifoɔ bɛyifoɔ no sɛbesɛbe ne sɔfo panyini na ɔno deɛ ɔso obetumi ayɛ ho adwuma enti ɔse mmɛfa wo mmara ɛna ɔbɛfa maame a wanya mfinhyia wa ha ne nan ɛde ne firi Kumase ha ɛna ɔde ne kɔ nka awie kuma so ɔde ne kɔma odiifoɔ Abednego yi ɔde kɔ ɔse maame ɔse me nana ɔse mehia wo nsɛm ska na mehia wo nsɛm ska no bɛboa me ama menhwehwɛ mu bi ɛsɛ sɛ meyɛ no mayɛ ɛna abrewa de 1 million yɛ ɛbɔ ne na bosuom ɛna ɔsane ɛna ɔde ma odiifoɔ yi wɔde 1 million yi ma na odiifoɔ sɛ 1 million de ɛnso esua Abednego asa agye abrewa 1 million ɛsan de aka ho ama na yɛ 2 million wɔgye 2 million wie yɛ no ɛna ɔbɛka sɛ gold no deɛ ɛwɔ hɔ eno gold no ɛbɛba po ama mabusua no masa die na emom sikasɛm kakra ne wom adɔfo sikasɛm ne wom yɛde sikasɛm ne wom saa ma sesei maame no ne nananom asase a yɛbɛtɔ maa no si yɛba bisi ama no abrewa akɔtɔn sɔfo sɛ kɔtɔn na fa bra na sika na ɛba ne mu edu maame sɛ ɔso wɔn kɔgye bosia no ɛyɛ mpemanim kura no a ɛba wobɛtumi atua te wakɔgye ɛma sika ne boaboa no sika tene na ankasa ɛyɛ 650 million 65,000 Ghana cedis ɛna Abednego ya na kwada ne odiifoɔ bɛyifoɔ yi ya wɔn ka awie kuma no ama maame abrewa 104 years akɔgye ɛde akɔma wɔn asɛm no baa yɛnim adɔfo no kwasɛm ne sɛ yɛmpɛ obi som anim guaseɛ enti sɛ asɛm ba yɛnim na yɛsom mu asɛm a yɛfrɛ mu a asɛm ne fa yɛn ho enti da no a odiifoɔ Abednego yi ɛbaa yɛn office ɛna secret camera etwa ne saa mfonyini wei ɛde to hɔ ɛna ɔda hɔ yi secret camera ɛne twa ne saa mfonyini wei ɛna de ne to hɔ enti wɔba bɛhyɛ bɔ sɛ 650 million no momma me up till September ending na kyɛ sɛ wɔba bɛhyɛ abosomi bɛyɛ sɛ miɛnsa ɛna ato animu mɛba bɛtua na tua na mi bɛtua mi sɛ maame no mia me ma ne kɔkɔgye bosia yɛ mpem anim ɔkɔtɔn na saase enti mi sɛ ba bɛtua me de 550 million yɛ 5,500 Ghana cedi ana 55,000 Ghana cedi me de bɛka maame no 65,000 ne ho nam de ama na kyɛ sɛ yɛhwɛ yɛ no akɔyɛ 1.2 billion sɔfo wɔsɛ ubɛtua ɔsi mɛtua ne nyinaa de ama no adɔfoɔ yɛsi yɛ mu adeɛ sɔfo sɛ ɛna deɛ sika ni me ho mekɔ na awɔtwe mmienu akyi na awɔtwe mmienu si ya paapaa adan a sɛ maka kyerɛ m sɛ mma September ne nso me na menim deɛ me na gyina so enti a meka saa asɛm no September ne so a 1.2 billion no medi nyinaa bɛba nam de ama maame no okay yɛte ho wamfa ama wu September na so paa moma me na awɔtwe na aduru paa moma me na awɔtwe mienu na awɔtwe na aduru paa yɛhwɛ deɛ ɛkɔ na ɛyɛ duru bunum enti adɔfo na ano ya wada on the 6th November 2025 yɛde abrewa no ne ba no a wɔn na di nkan akɔ discover odiifoɔ bɛyifoɔ ɛma odiifoɔ bɛyifoɔ ne kɔ ne panyini odiifoɔ Abednego nkyɛn no yɛde wɔn mu nyinaa baa ha maame a yɛ ne ba a wɔn nso nam ne ma so aboro bosia ɛde agu ne ma so sɛ wɔn mo nana ɛna sisika wɔ fie yɛnkɔ ne yɛnkɔtu nkwadaa ne da ho yɛyie mo atiefo ɛnya asɛm ketewa na meka ne sɛ yo yɛde wɔ mu nyinaa ba afidie yi so nkomodie ne ɛkɔ so no na Abednego yi a wɔno na yɛ diifoɔ yi a wama maami wabɔ ne fom susoo no ɔfrɛfrɛ anuanom wedi amesrɛ mo deɛ mo ka no ɛyɛ no kora ma fom sɛnea tie no Nyankopɔn yɛ adom a ɛbenada which is ɛndɛ
ene Tuesday yeah 11 abednego tie de ene date na wo say ye no tie ne date no 11 2025 na wo say ebnada ene aduru ye wo ha ne hu na sofo no emu baako oba de achi ami oba ya akra oba ya ode ne nan du ne nsa du na de aba oso ono nso ye sofo panyina na wo ye sofo ketwa sofo pani enti wo mu nyina na ye adwuma bom nyina na ye adwuma bom sofo panyini okay abedina goni ho o twen sika bi enti oba na wasa abesere se ye ma ne bre ene yesi emre dodo sen na waba ha abesere bre se nia wokan saa osofu yi a oba ha nso so akra wono na aba ha dodo pa wono na di nanim bagye entempa no a na ofia entempa no a na ofia na obeka ne dedede ene wo ba ya ekwan so abona mane yesi ene ne kura abo ne de agya akwa yenya ne kwa edie ben na ekire osi da bi sika no ye adwuma bi wo obo ayi ehin fakura cape hono na ye adwuma bi na niam bi abreki edie nti ye de beba da ben ontumi nka hwe da ben ontumi nka hwe akra yesi ene omra na omehye bo no afidie susu a eno susu a osi da ene yesi sika na wa amfa ma yenko na de chopa na akwa ye ni etiefo ne di dwuma no fise wo mo ene ye ya George fo nti bra na be pache wo ha wo mo tia na so wo mo ka se yo a eno anu no na wo ne date no wa hye na o mati be duru a na ade aba akra ni ehunu se ni a o ye ne de eye na ada bi no o ye kwaku ananse ai sentempa no anu aba na obeka bibi na sa so de ye ntimi ma wo mfa ye enni agro sa nti na wo se ye kire power good edia de sie engine room yona na medase yen cheti for ne mo makwa bamra Asem Beba Dabi so no kre ebra papa ne be yesade no na ye dwene ho a ne hu se entro na ogusudi nti ye hu se kwan ofa so a ode je ma minisika no ese mamra bam fraud wa fraud no odi fraud no nti ye nane fa ma posifo na ye nkollo ken ye nkomia na kakra ho na mra ne nye na adwuma nti eja ense bi firi soro koi nti mpanifo di mirika firi manhia police aba be fa abrantie no ene maame ne mane nyina de omokwa akoye case na me ato aso afiri tizia de ama posifo omoto aso afiri enti di oba ha ose ye frɛ ne sai kura Ernest sofo Ernest wondo so kura asam woni mfonyini wa ha momfa Ernest ni mfonyini ne mfa ntoso mame di oba ha no momfa ne ntoso mfa mame oni di oba ha ne ninie we na se oye sofo panyini ana oba onte sa so na ye panyini ona ye sofo na abednego ne nso eye sofo panyini nso wo enti wo mu mienu na ye adwuma bom enti sofo Ernest fa Ernest ne toso onie we ye mre na no obeba ha one no Ernest nie oso ono ye sofo panyini na abednego no ensunie abednego nsunie osi abednego we nso ye sofo panyini enti maame no 650 million no eye Ernest ene abednego yi ene je ya onumu adie enti se ye ya ye kai de ye de asem na mamra ma wo teka femfia ya ma posifo abefa krachiwe ye mfra abednego ma abednego mra na emra no enkyere de a venerable woman like this 104 woman omo beka edi aboa no okay engine room medase eburo yo nana ma yemo manhia police nso abaso se ye bo mo pruma na o magye so adwumade a mo bo nyankopon hira o kanka madam Matilda amen ene ne impefo good da o mase yanso ya da ase eburo engine room enti adofo asemo a na ano eba ye ma mu dwai na de ma mo hoto mo ene se odifo abednego kro no be hye bo se enebna ode maame ni sika ebre no omo ba ya akwa ye hwebuada enti ene ya no ya me ache no aposifo afa no se mra no ento aso se be nyina ya hyemrase agrada yo agrada odam oko 15 years okotwa
ɔdam agrada dam enti sɛ wo nso bɛyɛ wo ho agrada bɛɛma deɛ ɛbɛyɛ bia mmara ne wobɛdi yɛmu sa yɛn ho sɛ yɛka edipa dodoɔ sɛi ɛna saa bɛdena go wei ɛde saa deɛ wei ɛdi wɔ mo ɔbaa de akyea me 1 minute on this case fa wo take 1 minute akra ɔhu sɛ nipa bi timi ɛtiri mu yɛ dia kɔpem sɛ ɛboro so sɛ wahu no yɛnim sɛ amanfo obu amanfo ɛde yɛnim yɛde yɛwɔ office hɔ deɛ sɛ yɛka wɔn a wɔn te asuma asɛm kwan yɛ fa so bu amanfo a yɛte bi paa nanso abɛdina goi deɛ ne deɛ ne deɛ amana kɔyɛ soronko koraa ne sɛ ɔyɛ ɔbɔfo a wɔnsuro na wɔnhunu aboamɔbɔ sɛ aberewa mfie wɔ ha ɛne nan ya wo ne nana bi koraa ne wɔbɛyɛ pɛ watimi aka bomu abu no agyene sika sei sɛ metu gold di ama wo woba wɔno dɛdɛdɛ saa bere wɔ sɛ wɔkɔpɛ obi foforɔ nso abu no deɛ wɔka yɛ yie nyinaa no wɔbu obi na nipa no so bi a wonya ntua ne kɛseɛ na sɛ ɛnɛ sɛ yɛtena wɔ maa yi mu na sɛ yɛsɛ yɛde sei ɛna bɛnante a enti abɔfoɔ pɛɛ paa na wo ne wɔn nam sɛ gobu aberewa wei wei maa me watakora de ne kɔma na wɔnyɛ ɛyɛ azanko a na nipa mu yɛ aduafoɔ moma yɛ anim na hɔ wei kra kyi a maame ne ba no ɔne kɔfa asɛm wei nyinaa de baa yo sɛ wate sɛ ɔmaame fie gold wɔ hɔ nti akɔdi ho akyerɛ obi a ne yiri kɔ nsuo ɛwɔ site obi a otu gold ne yiri bɛkɔ nzupaa yɛnka sɛ nyɛ adwuma onim ho anka ne srap obi a otu gold pa dili gold ne yiri kɔ nzupaa site wɔ kwa na ɔbɛhwɛ ne yiri o ɛna wahunu na kɔdi nkɔmmɔ wei ama na gyina so abu no abusuafoɔ mo ma yɛ ni na hɔ yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ a wɔwɔ ma yi mu sɛ biribi sɛ ba a wɔn mfa wɔn nan nsi fam ɛma mmara no nyɛ adwuma sɛ sɛ manhyia polisifoɔ deɛ yɛafrɛ wɔn mo wɔn aba abɛfa no wɔn aso keesi no mu yɛabɔ wɔn aba so na baabi a ɛbɛkɔ akɔdue no nso so baabi a ɛbɛkɔ bia wɔn nsom na yɛmfa mprove ma amanfoɔ a wɔn bu amanfoɔ sei na wɔn bɛgyae na no akwa wura fi sɛ ba enkrata mu ne niam bi sɛ yetusu sɛ akwa bi a wawu sɔfo ba bi a oyɛ odifo a odugo du saa na yɛ suspect sɛ oni wu no oni mu bi sɛ no so bai enti eniama bi ko sɛ empanimfo amfo wo mu na yɛ nsifom ne yɛ kodi sika ti sɛ bi a manhyiafo ayɛ wo mu de awie ba bi a wɔsɛ kɔ no afɛ bo sɛ sika bi ne nam aseɛ ɛkyina na ayɛ rough ne yɛ san ma ne nam hɔ a update bi a yɛ de bɛba ɛbɛyɛ ya papa enti wo mu nso mu den na nka yɛmfa abɛdina goyi ɛnsɛte example ɛma wo mu a mefre gold no matunu wo mfikyira ama wo ne ade no sɛ bɛyɛ wo begya anya saa de a akora yahu enti yɛde we bɛ set example manhyia de ɔma yɛ ɔma de yɛda wɔn ase baabi a bɛkɔ bia wɔn so nyine wɔn ho na wɔn nyɛ kɔpem sɛ nia yɛ hwehwɛ no yɛn nsa bɛka meda ase ɛya kwa me fa wonte ho one na namba cha meda ase pi all in the name of Jesus Christ obo no sorry nti baba be me kare waka awurade se me bom se me bom paya ya twebe se fia mundu tu form a weyo ese omo ese be bi na natina ye di ha so de box yi sisi ya be bi ese be bi na natina mo be ya mo na so na we obo ase fo no ti sa na mo ye bisa o de ofi obo ase mo de mutu go da mo so mo twifiri ba bi na matu ana ye di nyame sisi amanfo dodo na ye Mary ne ko wo ni ba no oje sa bodi we bi Mary na wo ni ba Yesu no obe sa bodi we bi abedina go hwe maami we ni na me abedina go ni nana 104 abedina go onya 45 years o dabi wonya nti wo nana pa na wo hwe na ni bu ni se ye ma wo nana o e na wo ye ni uti ni sase ya de fanati adan nti abedina go se ni nana nia e na me aje kwa me tie e na me busa nana we ya nka abedina go de na ko be ye mfo ya misisi ni pa do Ghana for se me ye ni na ho na me twia ba oboase ye tu go do ye nko twemma yankotwe ma for he nana se se galamse ko sa je Ghana boso nti galamse for so omo kotwe ba aden
aden wo aden pa me maame na o me hwe na me ra ho me hwe bro na me ra ho we pressure eni maame so no aba no so ebe ba na ma pressure eni maame na uje obi 650 million abiro wo yo aton na sas na japade wa koton se ji wo ko no de regas o oba fia ha no me oba fia ha no pa tu chi no so oba fia na e story bi lady ni twam na oje number na me se hwe we sofuni na oje number o lady ni twam na o se eje number wo dis kind of regas na wo bu obi a aberewa 104 years na wo bu no ene date na sen 11 25 ene da shuru e ka bibi chen ba wonim ti ha na ene sini soro ya wona di na nyima wona ba face o me be se me be pa chew wo se boso me miensa na twam na wo twa twam na wo twa bi me se twam wo san ba ya wo dan yo sa pan na den Yesu Kristo we wo se bu obi o so Cape Coast o ko bu obi o record ye bolo Peter to people o ko bu obi na ko de be settle ma me ne gen ba anfa yemmo na yemmo man sha police for abaso pa o ma ya de pa we ani 1 minute o ko no ko ya ene ba ye no Nyankopon hiro mo se o mo yesa aduma de ndi amaye me da se bro adofo ni adehye sebe se wo ye nipa na won dem wiase mu a fa adwempa enante obi asom eye na de o obi nko kasa ntia kristosom ema kristofo ntena ho a kristofo be sore obi nko kasa ntia nkramusom mma nkramufo ntena ho nkramufo be sore obi nko kasa ntia nananom ne abosonsom ema sebe nananom somofo nso ntena ho onom be sore obi ko enko kasa ntia Hare Krishna som ema Hare Krishna fo a wo ye hari omontena ho onom nso be sore obi nko kasa nkyire entia Buddha som ema Buddhism fo ntena ho wonom eye naam ye horenge kyo wonom nso be sore wonom ntena ho obi asom ene som ahodo aka obi ade ye nade obi ade ye nade nanso se ye ya ye kasai kamia ye se enipa binom edi in the name of God, in the name of Jesus, bu amanfo doto omu bu amanfo ena asem bia ba manim adiefo metena ho me rehoi na mebusa me ho say enti this in this 21st century obia oye nipa dasani to metena ho ema ne nyonku nipa dasani eje na dwene boso sei onye sumo sum na Nyankopon no ote wankasa wumu ote wakomam enti se wudi nipadua ni nia oba betena wumu na wode woye nneoma kese enya de wonom keka kire mu no eye wom doctrines en wom di duawo asori bia wone doctrine asori bia obia wone de enye Nyankopon krona enti wodi duawo no ahada ma ne ho aye huhu azankwa ne binum di bu enti abaseya those who are genuine omune bre o kirasa meti hai se me kokoto azani nsam na azani ni di in the name of Jesus di bumia se me koshia de oye genuine no obebo word na nkasa de akere me amama sesa menyini ni de ma hununti sebe menyini ni de ma hununti mentena ho ma yemfa mensa nkonko hyeboase na nke ba ne sei se ye dwane de kwa awurade Nyankopon fia enke ekokope moa memeti hei se me ye Kristo ni na ma ye adwuma bosome so na me tight me se me mfa moa sebe woni ani biefuo bobrohufo na me kwa akoyi na me de ahade bi mu ehonko ne bag ya ye de tight bag no emu ye deep ye mu obi ehunum na ye de ahyem o tight ye no di gu akire enti usika wo de ahyem no sofu behu jataba bosome so ye no odi 2 million ene share ne tight book mu buy enti tight nko ano ya twre di agu tight card ya chi ya me ya hyeda age tight card
munti awre hosem no ya me ahyeda age tight card ene ya twere ye din ede agu tight card na chi enti se jataba wo ye nim se wo ye engine room e wa Asem Beba Dabi wo Otec FM na bosomi aso na akofa 2 million edi shemba sofu begina ho a obeka se mo a mo fa Nyankopon sika di no na mo a mo hwe adwuma a mo ye bosomi akatua a mo je na mo a mo tetenketi we de beto Nyankopon ayuwa mu no eyema mo sofu Nyankopon free he fa na beje sa tight scan koi ya tua sa ne o ma we nyina o enso asori ba mo akere no ye be ka kire asori ba se asori sika ye mfa mo asori ba who born dog sabe enkwasea kasa ene nkwasea semka ena sesei aduru asofo binum anum asori ba ne de wo hunu nyanza hunu se wo te sika no de aba o ebedu wo tofo nsam no wo wa hunu nyansa ka kira asori ba se ne ho akire na asori sika ye mfa mo asori ba ede nkwasea kasa no sabe enti mudi nyansa kwan aza enia pobo ena mumubi mudi bu amanfo in the name of God ejidifo monsori o krizosom yawo etitire enintini ya mona moda krizosom ano eba mona mo sore kire se yawo kristo cancer mo eni ade nyina wo monsori o monsori na sakramoni wokwa cancer mfo de fa Muhammad ho na wo be sore ya ba wo so aba be kire wo se hey masa wallahi jina ye na se wo bidi in the name of Jesus ebedi nkwase asem masabe yenso ya tena ho ahwesa nkofo we di no ma hu se ye kristofo de ye fo enti ye de fire feature ye ni ebenya ye yi entam ye ni ebenya ye bu entam ni ye in the name of Jesus ni ye di bu ye in the name of Jesus ni ye di bu ye na ye ni a ye kebie wom ye kebie ye no ye tena se eye nhwe han masadio ma we koso a ebeka wo abo achechede na no ma asisro na wo su hwiu achechede ma na no so hwe anoma so no osi anume deda wuye kawanu tumo na di Asem Beba ode soma ahoma sa ahoma ka kira anoma sa na media me fa ho bai ahoma se mu awo kan no media me fa ho bai adenti na me fa sa ankra we nkoma anoma awosoro me nkoka achechede se Dabi Asem Beba obofo babeduru wi mu ho na anoma asi dua ne so a osuo no obofo pagya ni tuo ena dimakum ena oba no matuo ku no oba no matuo ku no hwe ye na kyesa achechede ono so ne yere ne magu ho na eni osa de ne nsa so ahomamfiri dua ho ena werede wate ahoma fra bo asesa achechede de anoma ato so okọ ode kobonko ampiampia enti sempaninia ewo kristo sumu ansore a enipa bi di kristo sumu anim etwitwi fom monsore o monsore saade we nkwanta bi sa ye bi otini fie nu otie radio enu ote se akwa bi ti radio ne so na sebe kwan ya wo fa so kasa nom ne ade no egu kristo sumu anim ase kwanta bi sa tini fie o watam kotokuro odi asemo ya amekan mon fran kwanta bi sa otam kotokuro to ne ka boot shenika eko FM ho ko bowra ho ka so mon twia ko adi mpie obi na abeto ne airtime o okotwe na pie kire se o ma ne kwan ma ne nka sebe sa ansem no eku kristo sumani mase ti adenti na kristo fo de ya ni di na sabi nipa hunu bia ede sabe yensa hyeboase achichim yensa na wagye amanfo sika in the name of Jesus eya adentia a kristo fo mon sorry na de ekono eden ese obi nya ne tefa bia akonya enkwanchen bible school bia akokotena na wakoye ye ne neoma 6 months bi ni amani certificate no odi aba begina hosem ye sofo azan wo be street ni mu abeye bre kuma sikajeti ha samra no o matu agum preach basa yi
ne namu bedru kagetiana obi a ofre ne ho so woye sempakani na oni another sempakani gina ho bobros adeya ahaye me preaching spot. What are you looking for? Money or you are preaching the word of God? Azafo aza nyame betua bo kankronko wate nyame betua mo kankronko ode sebe nome ye broso ene de be mamo ne mobusua mama ye hwe asori a ye kan enipa no oneteye enti obewu na asori ne ba be ye ne yere ne madea ebe ye japade me boa mo nkama mintie eye japade obi de wo ho ye ne japade na ade tena ho na men reason ema wadrimu na ho na nioma bi nhewti so nioma bi nhewti mu na sa nioma ne nsel na wuwi asofo no de ofre ne ho saa no obeba be ka kire o saa asori sika ye mfa mo asori ba reason onua ma adwene no nya dwuma tere sa adwene na anya dwuma body no ebebre ko hweso for fridge ko hweso for fridge enuane gusofo nkyɛn ɛpra ogina dom wanimo maame no ɔyɛ wanti sabe wo si amanfo no yoma wo hwɛ ne mɔwerɛ paa ne de kakagya asɛe ne mɔwerɛ ayɛ no a ɔyɛ wanti kakagya sɛe ne mɔwerɛ eduru kwasi ada sɛ nipa yi so yi wan Ghana 2 cedi ɔde ba beto collection sɛ nipa yi ɔwɔ asɔre ne mu aduane ba asɔre fie hɔ egu hɔ ɛpro sɔfo sɛ oyere te hɔ ɔsi Germany ho mpro nyɛ saa ne yɛde ma yɛbɛka saa asɔre fie hɔ de yɛda bi aduane wɔ hɔ yɛbɛse saa akoto agu Nyankopɔn betua wo ka obetua wo ka hwɛ de ɛte wakomam de wɔm de ɛtew mu ɛne akoma ne adwene a wowɔ nipa ho ɛna kyerɛ sɛ wo Kristo ne wo ɛnya wo hyehye a wokɔgyina pulpit ne sɛ ba fadeɛ ma ne nkan ɛna wo yi billions wakomam te sɛi onua ho kyerɛ na moa bɛ na ade boa no moa bɛ na ade boa onua bra wakɔ a ho kyerɛ mu akoa wei me se na wo han adwomtofo akɛse a ɛwɔ Ghana ha nyinaa ɛyɛ gospel fo oba bɛbɔ show enso ne bosomi akatua wo tua de ama ne weka nti otumi ma weka bu nkotodwe na ɔde bet hook na ɔde bro no enso okogina afɔde anim ba afɔde anim anenkaw ba afɔde amanenkaw na waye ne shuwa no tententen na ɔtoto wo yi ne na yi di asa na billions ɛna ɔde ba afɔde o miwa na dwuma yɛfo bre nyame betua wo ka hwɛ saa nkɔfo wei binom anyinya no me ɛwɔ asase so a ɛbɛhyimi o enti wo deɛ hwɛ saa nkɔfo yi hwɛ binom sɛbesɛbe ɔma wieyɛ stroke wɔte hwiche mu ne epia no nyame na atua wo ka no ebeduru baabi no yadeɛ ni aduro ɛna bɛka wo woyɛ nipa bɔneni. Yes, I'm talking to you. Woyɛ nipa bɔneni na mo a mo nso mo yɛ wɔ mo no moayɛ mo ho ma dead nya twomfoɔ ɛna mo nso mo te hɔ ɛna sankɔfo wei nso namu ɛna sɛbesɛbe nyame adwuma ne nyame asɛm no ɛna ɔmo toto nase mo nso mo te hɔ me se ɛbra akoyi a wɔkɔ nkran sɔfo yɛ ɔkɔ dane kɔwensani azana no ɔyɛ nyame kɔtua apraku ma dɔta nyame kɔtua ne ka wɔ nkran yɛ a wɔde awu a wɔde kɔyi ne sɔfo a ɔno ne so ne nsa de ne wura nyame so mu papa akɔkora technician no wo Otec FM ya frɛ opoku adimai se si opoku adimai ni Ghana opoku adimai na tu ka apreku ma dɔta case ne ba no kɔfa sa papa no papa na nyina o enso enam sɛ wɔde no kuredie ɛna yɛ na de ntie no papa no otumi nante kama yɛkɔfa ni frɛsuofia ɛna yɛde ne ba ɛni bedi nkɔmɔ muni man sɛma papa ne ka yɛ kyerɛ me wɔ office ansa ne yɛba radio so ɔsɛ na yɛ Krobea Asante yi asɛm a ubebu sa ebegu Kristosom ehu fidie ubisa mia me nya no sama huzade ete ma huzade ete ye nya sa papa ne sesofo na so wonom sɔre in defense of Kristosoma Kristosum begina say wo de yimabunu du 10 youths enipa maako du ye mabunu na busa asadodo sai na kwa asɔre ubetie waso ubetie botaye ne ekwan ye bi no fa so a wono nso de kɔ ubetie wo wasum anuanom mo ma ye nsɔre
na yansɔre a sɛbe ensem hunu ɛne ebuofuo bi te sɛ abɛdena goyi ɛbɛma kristosom animu abrase nkwadaa nketenkete no wafa no adwene no wɔde bɛbu amanfoɔ watumi akɔyɛ 6 months course ɛdeɛ ne ɛsii yɛ wɔ sɛkyɛ yinti a ama ntumpan anai moma meni me nkɔmmɔ ɛdi kan mmra awiai mewɔ owura bi ɛwɔ m'anim ha rakye akɔ aba yɛagya nana ɛnɛ sɛne ɛgya no sɔ no wasɛm no a wode ba no sɛ wohwɛ no sɛ wasɛm nyɛ da asɔre kɔ kyerɛ sɛ ɛnsrɛma no bi kura apurugu na ho a wo na ho bɛhyehye yɛfrɛ wo sɛi mebakyɛ yɛfrɛ me yɛwantwi mebakyɛ nana antwi wo firi he fa ne ba ha mebakyɛ wo mefiri tano so but ɛkura mefiri so yɛ saborɔ num wo firi saborɔ num mebakyɛ na emu mo teta no so adwuma bɛɛ na yɛantwi woyɛ bakyɛ me yɛsu mekani woyɛ deɛ shoemaker woyɛ deɛ woyɛ shoe sɛ yɛ shoe wosi shoemaker deɛ sɛ obi ɔyɛ shoe slippers na yɛ shoemaker ɛnea woyɛ slippers maker a shoe deɛ sɛ yɛ shoe nti sɛ ɔyɛ slippers deɛ a woyɛ slippers maker slippers sandals o mɛma mpabu o made o ni na yɛ shoemaker woyɛ ladies woyɛ men yɛwɔ slippers maker yɛwɔ sandals maker ɛne yɛwɔ shoe ankasa ɔmo yɛ shoe no obo no mo yɛ shoe yɛ slippers by obo no ma yɛne yɛ slippers ada na mo nkyichem ma yɛnhu enti wo ntumi nyɛ shoe meboa ntumi nyɛ shoe enti ada enti ne yɛfrɛ wo shoe maker enti wo yɛ slippers maker ɛne dem enti bi da ne na me ka kyerɛ wo enti wo yɛ slippers maker why wo yɛ wo slippers ne de kɔ akwantuom ana kofodua mo wow wayɛ adwuma na kyɛ me pon me ho 2013 wow enti kofodua trek ya na wakwa bo so ensawom bigo so akra enti samuko se ya mahen dan ɛwɔ saa me ayɛ na ana kofodua de saa tema na ɛkɔ ne da kofodua beto me master ne esu adwuma no enti ne da container amode entabo ɛdai ni bi ebu okra ne sɛ ɛkɔ ne sɛ nipa no sɛ masters for no doors no sɛ ɛkɔ a me master nkra ne doors na masters for no bi su kan wote na ɛkɔ de ebu ma itimi da bonte ne ma no ɛnkɔ hɔ no tibo itimi da bonte ɛkyɛ de konya dai hai ensawo musu de ɛkɔ hɔ no ma obi ma yɛ dai a sister baako ofiri kumase a ɛna wa first ne da container ɛkyɛ na o ma yɛ dai a edem tiboko a no makoda saa dan ni mu ti sɛ dan ni hɔ de ne mo da abonten ene bo okra na timi du da bi kra na bia obekɔ hɔ no no na ebia nipa na yɛ ma titi kwata ma ne esu adwuma no ti basa na bo abonten efie no yɛde ayi ɛsɛ ɛkwa no ho na yɛde da so mo amakɔ trek na mo sensam hɔ trek kɔ de ya achima ene dwahyɛ ahomakye bitima nante saa obebre bia market ni munye etre bi so na eja emu ye na wo de hwan na aba ha beba cho oba mene no awo me ma na me na aba ha ene ni sister ma wo say ba cho mene na wo nkra 4 nkra 9 2 mema 2 okay arofo ni ade hye ene ya wantwi ene wo manim hai ba de ne nso ye benada sɛ eduru binada sɛ ya adeɛ korɛ sɛ wo hyɛ ne nso ɛne sɛ ɛyɛ Hepa Plus Tuesday enti ɛne Tuesday Dr. Hepa Plus wa ha doctor akwa bebru nana ɔho te sai nyankopɔn dom good bia ɛkɔ kama good sɛ yɛ hyia sɛ ya sɛ me ma no ɔma hunu me enti sɛ yɛ sɔre afiri afidie yi so pɛ deɛ ɔmdi nka yɛ ne sɛ ɔmo gye me nsuo edidi kan wo office mame ni senti ne se me topa ye no ensuo no se me nom e ma abeda ase no a na matutu me miense ni nyina agum o di asem we ya amekan se mo se me boa misty boat wo you take hapanyini ya papa no akokora misty enra me tutu bi no se yaw na dia na wo hwie agum saa no enam se Hepa Plus Pavi Plasmos me kanum sa me wusumu a dia ka nyina ye yenkonko a en me hu se eboa me ankasa
se me ko na me kodware na me da me amitumi hu se body no arrest. Yes. Ene ye blada awia yi papa to yenjidiem. Yo na me da se na ene akoye edabna sebe ene ni nyina no da we pe ene no. Yeah. Because ukodo blada na oyere kura hu se anasa me kunu do blada enim guase kese nti edu blada esese onipa bia pom din. Sure. Na utumi etnase ewo de uye bia mu ewo apomuden kwan so enti Hepa Plus Pavi ena Plasmos ene blada so ye kaeka ye hu na ya san so ehunu se sise no Hepa Plus ababe ye Ghana dro prekope na ebre bi atwamu a na ye press ye bekwa akogye Ghana card no sise de so sene Ghana card eye wankase wapomuden. Sure. Because obi wo Ghana card sise na pomu aye ne merenti ohunu Ghana card no so mfa so ode ye dey ode kwahim enti na ye sere se ubetumi enya pomuden a odi bedi udwuma de Hepa Plus Pavi Plus mo se boa wo sa kwan so. Sure. Na well being no ejina yie. I love that. Na dance a be nyina no menka na se afutu afra. Yeah. Ye nuanom ma titiri woni esu adwuma woni a ewo SHS woni a ewo GHS woni a sebe omo ayo mo adwuma. Hepa Plus Pavi Plus mo aba beboa ema aya dance die. Wow. Obi obe frɛ ose doc sebio na nsuo egugu me pa sebe de pepa fomi na me de gunsuo mu e de sisi ho enso me tie won kyerɛkyerɛ me hunu se saa de no ye mfa nkɔ ho na emom se onipadua no wa hoɔden a utumi di o house nkunim ene saa nsuo egugu ne nkabɔ ne nyina afiri ho. Last time lady back mo university ose doc me de no krasem atadwe no so me yere me ho de to akiri pa. What asia na yiyi se katoa bi some take we bi yiyi free sebe na himfie ho no a enti na ema ne de chemicals esiesi ho ene ni nyina wajai. Wow. Hepa Plus Pavi Plasmos ose doc me de me kan okra kire so atadwe no na me sare powerful aboa no ma sise no ono ananka onjin dida se oba betumi atena se wabra onfa niema bi nko ho no ene ono aka ho asem kire se oyo oba no kwasem enise ode chemicals ene sisi ho. Sure. Because yen nananom ka kire yen se oba ko adware na se ocha eye ne ho asiesie ne ba ne se ne de ema no eche wodan mu na enya dwae o siesie no ho with chemicals nti ontumi fa chemical ne kura nko dwae ne nanam ye hu se eye nsuo sabe nsuo keke ene de siesie ho ena ya dance die oyo ba na otimenka e wo Otec FM a we de ogidie mu na meto. Sure. Hepa Plus Pavi ena Plasmos no o de onyare oni o how bia numbi because you Ghana ni ninsuo na na atopa ye no de obenya opebia. Okay. Ene me sheda e de ninsuo ni bi breo powerful. Because me am to so no ninsuo ni bi ache it's me breo ninsuo. Good. Ti ukona unya ne topa ya nom. Good. Ukona unya ninsuo so a nom ana de wo pe no no wani nko ho na nom. Good. Ni nyina ne se ubenya Hepa Plus Pavi ena Plasmos na mesre se obi wo hono ma de ye kan nyina no na dwuma ni bebre se nti adroi eye no kwese eye dwuma saa na utie me bia onsa aya na yutitriti obi yafunu samfro no onim se sika hye obi ho wo kwanya se obetumi atɔduane adi but na dwendwen nyina ne se mi kodi die mi yafunu be ye me sei ne yafunu be wo na na se obenya ne fa ho die enu nti oni die be ade a kye adroi enye se dwuma na agina boso oni di Hepa Plus Pavi Plasmos o de koto just 111 na try hwese de yekin etesa na sure ensan gu bi ho waye labs ni nyina enko wanom duro bi eso no mesra try Hepa Plus Pavi Plasmos not for onsan imponti na mbom onipadua na ho odin bi a esese nya na ebua mansan ne so tumiko. Good. Obi wo hono ma na yefunu kesia na eye obi na asia tatai obi wo hono ma sabio ni ti edwane kenkenken obi ni obi edi nkomo a asumsem de ye rolling out say munye o be kam na atwinity e de anim guase be bro. Yes. Ni nyina mu no na yesre se ma onipadua na ankasa nye ni mu adwuma lady ba ko o se doc
Dintia Bribia no se me bompa ya nwumra. Me bobi ma Hepa Plus adwumayefo ne say ne dentist e kan kire say onni problem bia. Enso anum ho nkoyie. Obao. Doc, menya office. On say kan office a. Matias here. But untumi sign the contract. Oh. Because unim say enim guase beba. Sure. Inti I say penny pa batunya ni papa ankope. Oh. Hepa Plus Pavi Plus mo so say doc. And me am feel confident. What you say? Kasa ehu say o kasa. Akokodro bia bamishini. And I'm a drone in. Me de me personal line we ma obi a wuti Otec ene brande yi. Because ene de Hepa Plus Pavi Plus mo esese unya binom. Sure. Eto da na obi ho obu ne ho abomfia ase na me kura metumi ato aduru bia no ma na ne ho 20 cedis each. Into owo 60 cedis ana 20 cedis miensa. Ubetumi anom Hepa Plus Pavi and a Plasmos. Also says say o ma oni padua no agina yi. Good. Me numbers ni 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone adanse amanone fo die wo pese wonsu udibi nana dodo na e ka se doc wadro ne yenoma yenya hoden ankasa wa obi man so sure me ko hospital ana me doctor hwe me say hwe nyeme oh wa ye labs ni de so ye bia no o se me nyare enso me nuanom Ghana fo hume wo kromom se ana bibia ye okay ase na ansen de wa ye slow je se ase adwuma na bro so ana tie ne haw enso doctor se onyare ono anso de adanse se ne ho ento no but onya Hepa Plus Pavi Plus mo ene ne ho atono a bibia ye kama obi di bia ma ne nua broni ana ase ne boss a oni ne adwuma ewo amanone ho ama ene udi adanse owo obi man so a ade ba kwa obetumi nya ewa pomodin sure mesra Hepa Plus Pavi and a Plasmos my yemfe bimro number ni 0542 807 907 0542 807 907 oh Ghana hadia 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 amanone address no o de befa 0542 807 907 0542 807 907 ano pemi ye program was sister station we na branch be share me yeah no say dog we de minisika bia me de ma nso me pese uhu se wadro no de ayama me no mani eso powerful eno enti na mabase me pese me be share in person powerful me say de na ye ma no say dog we de ferry kakra but so could die could pay bi die na we de ne kekese o ne me be ye de na namu o say hye ne so chei eduane na wadi no just within a period of we know o say free hope for the past 3 months imu ahye no junso yawo ene nsan bi a ebeti hye ne so wano maduru sebe panie kromo awo ni bi ankosu aga junso emu hye no ena o hwa ni mu so kan pepepepe nsan ne dia begu mo no ahu se be me duru akiri
ɛna ɔte se yɛ ka sɛ onipadua ne nya hoɔden a adeɛ nyinaa tumi di boa wo ɛsan so wie wo yi na mpo no sɛ de yɛ ka no wongye ndi na woyɛ ɔbɛɛma a fa kodunum to akyirɛ sɛ saa asɛm no ɛna ɛtu ne gyidie ɛtɔɔ na koma so good ɔse ne bɛɛma mu ahyehyɛ no for the past 3 months na nsan bia bɛgu ho ne nneɛma ɛfiri mu ba no ɔse ne nyinaa gyae me mu adwo no wow na saa na aboa ne de agya kwa so a ɛnyaa ne kwa ɔse mu ayɛ du apagya me yes ama me a mahunu sɛ mɛɛbɛɛma mu duro ne deɛ nyame adom obi a ɛdi ho adanseɛ na sesei yɛagye atom sɛ ɛyɛ Ghana duro because sesei yɛnsa yɛnyamaduro fa boku anaasɛ ginger bi ntum ɛmfa nsa yɛ ma no mede me personal lines yi ɛɛkyɛw gye na frɛ doc atadwi mɛyɛ ne sɛ yi doc me ba no ɔbɛnom ne sɛ yi ɛnsa tie gu me nua bi ho me papa bi wɔ stroke me wɔfa aseɛ bi yarewe na ɛtetee no me kura labs no sei na ɛɛka doc aduro no me nyare o ɛnso sɛdeɛ wosi ka no me pɛ sɛ me num bi nanso kwaduro no me de bɛto akyire sɛ yi mɛkyerɛ wo sɛdeɛ wobɛyɛ no ɛyɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia sure 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye Helper Plus Pavi and Plus Monica sa doctor das adofo we eye Dr. Ebenezer Ajabai, the CEO himself, the founder himself, Ebenezer Eba onom na de sa nu papa we abedwa so adofo da bia me di ho dance ye kyeremo da bia me ka ho sem kyeremo enya manum bi na keka me na me titio na mom eya asempa no se wote asempa no a eya asempa no yofo eno na beboa mo kina apomode mapade eno ane Helper Plus mixture Pavi Plus Mox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Helper Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye nwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, we Helper Plus husband. Ye de wa Helper Plus husband. And there also we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain wa poso usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum. Child likes my food.
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyare wabɛsɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan kyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yen si yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid emema yemre wompam nyina wosa ho yare wo ya akuponcha esesetika ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free sese yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumiro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu ye o emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no
wofa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mane frɛ brokyɛ nyinaa wɔde fa sɛkyɛ dumase wura bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa sɛkyɛ dumase wura bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no sɛkyɛ dumase wura bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akakyɛ Saudi sika to sɛkyɛ dumase Royal Bank branch bia wobɛtuma yi no wɔn branch bia oh saa ɛne yɛ meso me hia bosi a mede bɛkyerɛ madwuma mu na kwambe na mɛfa so amesa bɛka bie wɔn ma salary workers loan public and private nyinaa commercial loans agric loans ɛna funeral loan wɔn ma smart loans na no deɛ yɛde ba abayɛ adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general sɛkyɛ dumase Royal Bank mani agye wɔn hyehyɛ no ho paa na mehu wɔn akyi akwan wɛ wɔn headquarters no wɔ sɛkyɛ dumase wɔn bɛn edwa no edwa nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwraga onion market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwan no so hɔ a post office no akyi pɛɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal ɛdidwai wɔn bɛn health center no Chechire afidja kwabre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ yɛ afrɛfrɛ 05016827737 ana 05016179924 such a Dumasi Royal Bank PLC, the bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafonia this year, Yadamwase, Yakoya, Yasan Babio, aha ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumedi no. Wasugusua, ewiei, utie na enewiei, all signs so eweyen live. And now we have a biara wo wutie yen ana wo hweyen nyankopon inhiraw and me wo yaw entry ya oye slippers maker owo wasreme owo manim ha ya ononso edenasem enam yaw awiei asem ben na de waba menimatiefo anim awiei de mechia woni obedwafo na atiefo na okay na asema de ba no mo ne se oba me ne na wo me ma me pon me ho me betra pankro no da braka ti wona be hu oba no na me ne tie nti okofa anyinsan na me ma ne me na na call hospital ko check ne anyinsan na me ka se ne wongo nti ba sa na je ne maami enia na o sahwi ti je ne maami je ne nua de je ne di nachi fere Cynthia na o fere ne maami wo sahwi ka kire se Dorothy enyim ne me ndi gya ne maame ka kire me se ompe ofre me fon so ka kire me se ompe me ne gya ne ba wo mabusuem Dorothy maame o ka kire me efre wu firi sahwi se ompe me ne gya ne ba wo mabusuem na maame na hu da no wa hu me da eno o ka se ompe wo ne gya ne ba wo mabusuem oh do ka na me ka se mate ti man ka hwe ankire na me frɛ me maame ka kire me na maame ka kire me se so o ka sa me ka kire nse ne ono angonko se nyinsen no ti be frage ni sister praman ono so adabraka ho no ma bi na so ka kire me say sana ne ma make de obeka kire no fa na say de ne ma make no onhwe ya ma report on police for eti be frage ni ma na me ka kire say ma ka kire ma me nti so so wa wo pede a ko se yin sen nti man di matem ka kire me say kwasasa na me ka kire no ti nyame adum yin sen no e wo ho e ma ne wo yi nyame anim no kuredi say me ba pan ni mi hu ni se sia say to le bia na me ase ni so atata oye di pakoko no ho so ofe obi ehunu ne ne agye ne ho na agya etena wo no ma nti ya ne wo ye no okọ ne maame ho no mo sahwi na ya na afra me fon so se o maame se wakọba su ogidim o me na akọba su nti o ma ne mentena bi na me se mate nti na me hwe me ba kyekire na onua na one ne koye no Cynthia ne ba Kumase na ya de fra me ka kire me se onua Cynthia na ba Kumase nti so di ne maame mo chi a o ma Kumase bi nti o sere me
yɛntena wo bio na ɔmmra na ɔmɛtena me nkyɛn na mefrɛ me maame de to maame anim na mefrɛ man baako pɛ dɛ gya pia mede to no mo sɛ ne me ma ne mmra ɔbae me ne te a mempɛ sɛ maasɛm bɛ wanti yɛtena wo no ma nti yawo nkorafo no ɛyɛ me ɛna mehwɛ wɔ mo ɔbaa no sika 1000 kura anim nkora bɛkɔ school nkora bɛdidi nkora bɛyare akɔ hospital nkora bibia ɔbaa no nkora mɔbɔ so nti na ɔbaa no nyɛ adwuma but ɛduru mmerɛ bi a ɔbaa no nkora no ɔno aduane ma ɔma ɔnoa meba pani no ɔnwi mema ne nna ɔnwi apart from the ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔno hɛda ne nwi saa ba ɔmu nna ɔnwi baaba yɛ a meyɛ sɛ menyi ne ti da memfa apasoɔ ne braid nka ne ti but akora ne nkɔ school a ɛtoro bi a ɔbaa no wɔnyɛ dɛn wɔnyɛ akora ne tiri mu yɛ ma no saa sɛ mefa afe na mafa brush timdu school na madam no ɛyɛ ne tiri mu yɛ ama no ɛbɔ so mehyia sister bi ɔyɛ yɛhoɔ ne ɔte hɔ no mo ɛbɔ a mehyia no ɔde ne ba kɔ school ba na mama yɛ dɛn mama ɔbaa no mama na yɛ ne tiri mu yɛ ama no nti mede to na busuafo no anim a ɔmo sɛ ɔmo nna kasa na ɔmo nua ɔmo nim deɛ ha no mede to n'anim bi a saa na ɔmo ka ɛtoro bi a mɛkɔ akyima saa da me free trek mɛba na miniska no a ebi a mɛyɛ adwuma bɛɛ na awotwe mi no sika na sa no metimi kɔ akyima metimi na nti de onim tano so etu fon ase deɛ meka onim kɔ no tentene metimi na nti free tano so etu efon ase na makɔfa ka hɔ no de kɔ manso bo no ma me kɔ nwene so lɔro fɛ ne nso a ka nkura ne sika nkɔm no bɛkɔ school a na me diska na ma wɔ na ma fa foma ahomakye bɛ fɔ mesim me nam tano so na me kɔ bɔko na me kɔ twɛdeɛ nsa na makɔ fon ase ne nyinaa yɛ fɔm me nam fɔm sa makɔfa ka de akɔ nwene so na se bia emosia so ko adwuma ne bɔ no ma wo yɛ ne sika san o sɛ o yɛ ne san de to aso nkura so kɔ school nkura school o mo koi ɛyɛ me ato da bi mpa sɛ duru da bi na sɛ nkura ne kɔ school na sɛ ɔba no aduane a ɔnoa na ɔgya abɔ me so ɛto da bi na nkura no ɛdi no aduane ma ɔma ɔnoa eti me fa madam no ɔkyerɛ me mana de ofie me fa madam no ɛna me ka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no nkura no sɛ madam kyerɛ ɔma de ofie nti sɛ ɛbɛyɛ a okɔ baabi a no aduane si nkura na sa na wakɔ me ka ɔsɛm na me ma ne nkura no tɛm nya minyai timde to na busuafo anim a wo na wo ma ne nkwala nti sɛ wo no aduane ma nkwala na agya me wadansefo hɔ ɔsɛm no aduane mo ma minyai eti yɛ hɔ no mo ɛna yɛho ani bi ɛbɛtena yɛ hɔ no mo nyɛ yɛho ani yɛho ani a yɛ tana so tipe hene ɛyere ɔyɛ yɛho ani abɛtena yɛ hɔ no mo ɛyɛ tana so enti maame no ɛbɛtena hɔ no mo no ɛna maame ne fa ɔbaa no sɛ ɔne ne yɛ adwuma me wanka nkyerɛ me gɛ na mo mama ne eti me kɔ akyima ba me bɛ na gɛ ne ne fie ɔne me ma ne ne fie ti me hwɛ wɔ me kɔ na ɔmo wɔ hɔ na me sa machi ba me bɛ na bɛ no aduane di a me gya nkora ne bi ɔbɛ na abɔ na dwe 8 ɛna ade ɛkya no pa me de nkora sika ma ɔmo sɛ ɔmfa nkora no kɔ school me kɔ me bɛ no nsa ne fie me kɔ no sa wo fie ɔno ma musa ne hwee enti ɔkɔ so a ɔnsa nsuo nsi ɔno ɔno aduane sɛ ɛba sɛ meyɛ adwuma pon asɛ me pon na makɔ sɛ nsuo na me daba bedware enti ɔba na dwe 8 na ɔbɛsa nsuo na ɔne nkɔ na dware na akɔda enti ɛma me de ho abufuo etu firi baabi a me ne da no ɛbɛda if ɛda no baranda mu saa ti me da hɔ a enti me na me ka kye ne sister ne sɛ ɔba na me ne te ne munua no adwuma a ɔkɔyɛ wankra me ɔkɔyɛ adwuma nso ɔno aduane ɔnsa nsuo nsi hɔ no mo ni sister no ka kyerɛ me sɛ ɔyɛ adwuma de aboa me ɔka na me sɛ we mate me ka ma no tum nana itimi durumre bi na me ni 10 pesos kra me ho enumre me ka kyerɛ dority unsa mo sɛ ɔyɛ adwuma aboa me de a ɛne me serɛ wo ɛne me ni sika nti kɔtɔ kɔ 2 cedi ha bɛ so si nkwa no ho ma me sɛ na ɛbɛyɛ nkwa ntontom yom obi a no ka kyerɛ me sɛ me na me ma ne nkwa sɛ me nwa kɔtɔ kɔ na me nyai me ko free kɔ 2 cedi o sister Ediza ɔno mo na me de besi hɔ ɔne nkwa na ne da na me de me ni problem enti enumre bi na me yɛ de na me kwakɔgye me sika ɛwɔ ɛdasafo side ɔna me ka kyerɛ nkwa ne sɛ nkwa ne nko ɔma me hɔ no mo nkwa no kɔ na ɔba na pam nkwa na man nkwa na saba be sesi mu hɔ no mo ɛna me sa ma ɔmo sɛ ama mo nkɔ na me kɔgye sika wɔ me ntimi fa mo nkɔ nkwa fo no na ɔsa pam wɔ mo timi am tin so sɛ me kɔ hɔ no mo me kɔ na me hyia maame na wɔ etipe so hene no ne ba e frɛ no ni de linde mi rafi na me hyia na ɔne nkwa na me ka me kɔ baabi me se me ma ne mra o ma me hɔ no ma o pam wɔ mo sɛ o mo mra me dai o mra de asa o ma me na me maame ti sɛ ye wo na wa wo ma na wo ne o ma ne ukun na tie ene nti
ebi a mfa say wo ye oba we be kwotena baabi ana se be wo kwakọ ye adwuma wo baabi a wo be ba nadwo 8 na o ma egusum timbusa se wanka be sa de no o ka kire me se eye memeye na aba ho no ma nyo no na aba no mo na me kan se sa na wo kan mate eti ade chi edi be 3 days na me call ma me ne ho na me kan se ante oba me ne netie mo fo se mo ne ye adwuma wono wan kan kire me wo so wa wan kan kire me timbusa se bibi oba na mo ba ma ne na se ma me ne ka kire me se me mi so ne se mi pia bontena me nkra so ba no so ankra enya hwe nti mi bufui ena me sa ma chi na mba ena me de to me frɛ ma ne to ma me na ma me na ba ha obe wa me to ma me na ofie ho nti ati fie ho no mo no asem bi won ma nyame anim ne mi ntimi ka na radio so ba sa na be gu oba anim ase nti ati fie ho no mo no ati fie ho no mo no ana me ye ma adwene se sa na tie de ane oba no me pam na ma na ba ti me frɛ girl obe pam na ma na ba he akọ ne ma me ho se wa ye odan nti na wo pam ese me no netie no aduane a wo no be ma nya botre girl no ono nso ye be frɛ na ma na ka ne di o na mini problem minim enti se ne wo ye ena nsem bi wo ho a mintumi nka no de wo ntumi nka no ene meka oba ne ba ono nso be ka ne de no ka ne de a ho na wa obe hu se na meka e de nti na ma oba wo ne te obe pam ne se ko ma me na oba no okofa bema ai na etifie e ma me frɛ girl ne ma me ka kire girl ne ma me se bema mu nyina mu tifie se tifie e na ne etifie oba bema no ene ifan say ni girl ene tie na me so me ne me de ne tie efie ba na de enipa ne ba efie ho no mo to de ne ba efie ho no mo no na me de me so la me kwa adwuma bo ne so kwa adwuma ti mu ma mu na mu tifie eti de bi kwa adwuma bai me ba na me aye hu ntem na girl ne ka se me eyere no ne ni kunu twempena eto kai na me kan say sa na wo kan de mate tim ko busa oba no ka kire me say nya no kure sa tem na girl no so se oba na nka ne kure obodua de me ma dase na me ka kire ne say boy ne girl ne se se wo yire ya nka no kure se oni ni kunu twempena yes obebo wo yire ni dua e de me ma dase na me ka kire ne say eduabo obebo bat me ma wo de be dase ensi dase me ma be wuda se ya mpa se girl no akoye sa de na uti mo dua pa me ma no obebo mu dua kwa na nya de be nya wo mo enye obi de dua nya no eti asem no ye saa ma me de ko to mpanimfo bi ani mo se mesre no eye anim guase de ma me eti ebe ya o mebusa girl no ene oba no ne be ma no se eti se na ebe ya enipa obenya masumdi ye busa o mo no obi a se nya no kre eti ma me de abufo tu kwotena ba bia na me ye adwuma no enti asem no ko so me frɛ girl ne ma me aka kire girl ne ma me se tama asem no eboba no na ma girl na se o yare eti me ka kire girl se ebi a girl kura me ka kire me wife no se ebi nkura bo na were de wabo odua eti kanokure se na ebe ya edua no se wabo enyan ni nyawa mema me ba bie no edua no nyawa obetimi so obetimi na da ase da ensi da girl ne frɛ ne maame de to speak out aka kire ne maame se mimi so obewu e ma ne maame di ma tem ka kire me se me yejimifo kwase ampanyini na me se mate enti asem sie na ye no kra se oba no kofa ba ma no ena me ka kire ne maame se ante asema me ka kire mu na me ka no no kra akokwa kofa ba ma de ne maame ka kire me se ense ye me ya se oba na kofa ba ma na mi hu hwe enti no kra be da di se o yere ama sa kra che na mo ne tifie na fa enti o kan ne ha me ehye me na me ka ma mo busuani bi amane ma mo me sofu bi amane na me de me ti wono mo eti me ti wono mo no saa na ekoso oba no dana eturo bi aduane kura no wono me ka mre bi me contract by me bedu ma bre me ba me to ba re okay ti am de ko ya me ka authority me sraw ma bre e de ko lidwa bre me na me ya me nya de me no ma aduane o ka kire me prince wonti mi no aduane no na me de me ko da ya me sorry na okọ ba bi o ya adwuma tana tu tipe hine no hono mo na okọ hono mo na me to abusu afa ni me se oba me na tie nti se oba ne be matia oba timi ja bibia gu be ma so mane yesa because wonya adwuma enu nti me kan kire o se yiska won kra no ho wo de anse oba hwe me manama me but aduane no wo no eturo bi fa wo ne me ku aduane no ho eturo bi anu aduane no ga kire me se me na me mane nkra no e ma emre bi kra no
me fa teacher na o chete mana de me ma panyin me ba panyin ni madam obe pie su bi me ba krom Saturday me be fa ne ma na me koye me ko na madam na ba e be che nkra na me ka do ruti me serew ma bre no aduane ma nkra na ma me se na be o mo pon kra se no beti manya aduane adu o ka che me prince say on timi noa na madam ni o hobi madam ni number wa ha me ba madam ka che me say bi hia bibia me frɛ ana se mamu frɛ no o ka che me say on timi noa nti madam ni ka che me say nti ne ma ne nkra na me so ne ma ne nkra no eno se ne me ma ne no aduane ma nkra me se da bi o yo bi eyere ana se woni be ba na tie se obi betwe so wo se wo no aduane a ka fa nse mebrebe dia bro tim je adwuma no aduane ma nkwa no okoi tan otu tipe hine ne here ne wonum sa tem ska ne di twanika ami se 2 million ne twanika bosome okon ma be ba afiasa na 8 iti duru mre bi na me ka chere se sa na wo ye dia e de me ma ne nko fie obiem if do sa dem go na o de nkwa no ko fie me se me ma ne ma nkwa no ko fie obiem ti me je nkwa na me ma nkwa no ko fie obiem no okon be ba afiasa na 9 ni sa ka chere me se if you na tim light nim to okon so ko heti ba na ayedai nti okon se o man tema enya hwe sister Abraham na me kan se sa na o kan dia mate mini problem nti emu a ho no ma no na me ka chere no sa te me sa me ba krom sa te me ko achima na me ba fira me ka chere amasama ko from na mamra me no aduane fa man kura no ana so mamra me aduane fa mamo ama ko fira no so onko ai o so ma na me se mate nti wa me no aduane sa da bi no me ne me ma ye no ye hu gare ine die ne da nkra 4 keto no no 2 years ye hu gare ne die asema me kan chance na me se mate ti ahomachi na me ko no me ba kuro na me ka hye nse nkra ne sika ni nti oya onya dai on fa mu ko school ana me be na odo mu ko school no am ka se odo mu ko school bia se wa no aduane a wo ba to aduane free so no fa break to na keto nya start school okoye no wan to aduane amla akra no me free Krobea akra ndi su di machi kuta chan sim ye no di machi am ka do ti me srew pe aduane ma akra ni sa te no obi ti machi oba be gire ne ma ti me srew pe aduane ma akra ni o ka kire me se asa wo kwa so ran sansa na o de apa aduane ma akra di krache na wo ba no te ana one ne te no na hwan na no aduane ma nkwara no nana aduane no etoro bia wo noa me wa dance fo ho no mo e ma man ba ko be ka kire me se hwan na no aduane ma nkwara ana me se etoro bia wo noa bi etoro bia wo noa me na me noa enti se si a etoro bia ono so na noa o se wa pam no yes me ba tobo wa pam no afri ba bi a mote no o pam no o pam nkwala ni nyina ka ho me pam nkwa no enti die enti no aba mani na de ta ba no mo no nkra no de ma me pam wo ne nkra no ene se odi kosua kwa achima okwa achima no ana obaye no minim eti na no phone da ho no so ko de nkwa no ko school anapa ti no phone no bele sa obi ampeke ti ebele ba ko na me ko fa phone no me fa phone na ebere si na me ya me friend number no na me ya me voice ne se oba oh yeah o voice ne se oba na be ma ne ka kire me se ayi ntina wo frame ya me fa na me ka kire ne se oh me de me ma ko school ana was not now voice as I am is oh me mu ya me ya ana me ka ana ni ba kon ka kire me say na nkomo na edi ye say yete say ana me ka kire ne say oh nkomo be ana was obi am na odi nkomo wo pe ho asem say me say me pe na wo ka kire me say o my 3 na me say oh me ma no mo nya 3 no mo 5 na was oh say na so my 3 na me say o me bo o mo 3 ana was na me na boy no me busa ne say na me my 3 no obetima hwe me ma no no so se media ye tu wo de trade ya ne wo ye adwuma so me ye adwuma nti ba sa na e be ka bom ne ahwe wo mo eti me na me sister me voice no normal voice be me ya me ka chen se masa oba me na tie o me na oba na tie se sa na oba no wo ye dia ene me pam na manaba e ma boy ne pa ma chew ka chen me se oba na nkan che wo de be ma na tie o ka chen se ne ma me ka chen se oba no me na 4 but wo kwa wo baba ko wo dada to mo kan 1 5 oni ma 3 ti so ba timi twan to ka kire be ma say ni ma 3 that means a be man open no ya wantwi eti e ba sa no ya wantwi nana sei wa pam ge e ba sa no na me pam ya wantwi yes ma pam ge no me pam no good enti sei ya di enti na ama wa ba ya na ba no mo say enkra no omu ko school na ni kwa nka me pam nkra ne kan bi ko nkra no me na me hwe mo da e na me de abufuo ene ho ahomte e pam nkra no ene oba ni na akoye eti sesi ankra no omu ko school me ka kire omu
kan say girl ni sister ni say yan kan say mo no na nkwa no start o mu school because basa na me so me ha nkra no na me so me do me ma no me ntimi ntron ka say we say untintimi ma nkwa no ko school bi eti dem da ba no mo say me ka say mi sister no em na kwa me friend second generation ya odi aba ha no mo ne say yes and say me sra mo no o mo nkasa na me ma no o mo say me sin ko o mu school because em bra me ko madam o mu school mo ka say madam ne say o mbeba besa me ko mo ase na me jenkwa mo mento mo mu ntwa nkwa no di mu eti me sra mo nka na nkwa no menye wo mo na me fo mu ko mu school se na be ya o mo daachi girl no ye ne ho ade ya ba cho me nyanye ne ho ade enti se asem wei na abai opese yemmoa se yenka wo ne oba na sem na onsan fa nkwada ne mra wo nchen ana se yenka na wo je wo ma na wo man ku school me se mun kana me nyim na man ku school because me pese enkan kwa kutimi twa sa term we se ni wia na afie no se oba na betane ma mo se ma pe school on ma man kwa na ma pe school on ma de man kwa na oni ge na jaya na se si aga no ge ne ma me ka kire me ma me se owo me ba pani nka wo je no nde se no wa je ne ba ge ne ma me ka kire me ma me pray ge ne so ka kire me ma me pray se won timi ne me tena obi to won timi ne me tena obi mu dia ene me so me timi ne tena obi mi nya se me ma no e da chi be so mu yi o mani wo mfie sensen me ba cho mba pani nyame aduma next year April 15th April no benya 9 years ti fan say onya 8 years ayimu e na ketwa pa ne so wo say ono so onya 2 years 4 months enti only 9 years any 2 years 4 months mo betumi atena wabra obi anka ho se ano asem no oba no de di omo yesa no omo pese me nko je dan fama yima sem na no me se be ma ona wo ye adwuma okoba e ma nkwada anya bidie wo betumi ne nkwada 9 years ene ye panyini pa wo ketwa pa wo 2 years 4 months wo betumi ne sa nkwada nketo yi atena ma yi wabra oba no metimi because nkwada ma hwe wo ma okoye adwuma wo baabi no oja ketwa no ketwa hete no nyan start school ketwa nsabi da kuno etiefo mu didi mu panchem otimi ko to bablo best 10 na ne yafure ne ya oja nkwane ma me na me hwe me ma no e wo horo ne ho eti me ma no metimi ahwe wo mu me be ma entem wo eti obi ya we say they were quite before to see me matie oba no nya say woni o matie na o pam oba o pam enkwada ni na aka ita me just ho no mo me ye mfonso ma ntimi anya na control makoma ebufo ne ma me yes ade no ka me yes ade no because me ma me do wo mo me do me ma no ebufo ne ma me yes ade no mate adofo ya wantwi slippers maker ene wo ye nim hai na samo a odinam yi edio yawe woda so pe oyere yaw kanyame so nokre woda so pe wade akwa bi ne bo nyom o se usuba nyanso mepe usara o mi do wunti mi de bechewa ma wako debi anyom no wateda me ewiase nyon de mintie ade wote he onti wiase meti wiase bat mintie nyame ani mu de mintie me se wonti wiase de de wiase okay me anyom de mintie so frɛ wunyame ye se wo muao ye se ye nyame ne pa da bi ebe ye wiase nyom me de me peye ye wiase nyom de mato ye wiase nyom mantini ye oti wiase wate why metie nyumo but ense se metie radio a nyame anim nukure na asem nkure bo so ma me bia oti ya onu ka kire me se yaw me say oda so pe wa de oba no yen kamontem na afi asumdue mra oda so pe wa de yaw afidie so na otie yo hunu anu yeye na wanko yi anu a ekire bia besa haw yawe name oda so pe wa de iya no be ma yemre ya membusa me masem me na wo bebusa masem me se woda so pe wa de yawo na yenhu se ne ye ka ye ne aba ya ne ka
Okay, o de me pɛ no. Dio gane koy o den kran koy di say. Oh, odo mo koy Friday we be na bo so me na awotwe. O da on na. Me da dia me da. Sister bi ko ka chem dem man koy ma ekese. Jobu Ampo. The Joe Ampo. What to say? Well, who's so about one is Joe. A very good afternoon to you. Old Monitarian live from the United States of America. And then we are young people in sharp Joe. Na onyo kese. Nana Kwame. Ose Krobea nana Yaw Asante more piafo. Nana Kwame. Nyankopon sha. And I am a sa. Hey, Nana Kwame. Yo, yama happy birthday. Why? Yes, Nyankopon sha na hobambo. And so the mouth. And then we are V. And was na nenye. Ye V sunye. Matthew bro. Mama she. And was na owurei na semwa okay ewura na nkasa no entinka me de memusa no se oda so penade a na de huhu bi da obi wo ha ono no nso na ne te na obi nso do ati ase o se ye ne nkakrakra odoi tema eno say never take the lady back o so oda so penade nso Eja feba o se he men ni machi sa wo mu nim de o mo pe hwe ne bra wo bre yi a wuti wei wo ma wani kwankra ne ho na hwe nkra no na Krobea na wo betumi age nkra ne nso sa wa bra wo nware ge no in my culture no me mama mre bu ntumi o so oyakani na nkra ne ko ya no ma ne won amenem no kure ni ahase na me ma ne wo mu enti o ma ne won o ko mu ko ma mo mu tuo no sidi edin o anawiya yi awodadie mu nchi ankoma wo udide Emmanuel Apia Emmanuel Apia amanfrum ena owo ima ene wanya afeko edi aka onfie ho ye ma happy birthday yesre Nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan ede mawo owura oba okwa abusuamu foforo na woni oba afefuru no oba ma metumi bie na no ka kire wo se mempewo ene me ba ne ba ewo mabusuam na sa ba we wato akoso ane na wo memu nai de ne hawo na bibia nha me sesi ade ne hawo tisi ade mi hia me ma me se abusua wo komu imu yesi ye hiawo wo makura yesi ye hia won wo abusua ni mu according to the wa kan se ge ne ma me ka kire wo se abusua we na wo koso a ye toli eni oba na wo memu nai aden de ne hawo o doge ne broso on me no mroso o do ne broso na nka ne ma me kan sa asem ne kire wo nka wunya mroso ono de na me ka se enipa to wa na opel how oh ja yaw wa na opel how ene onne wa na opel how no kre na me ka kire no so obi kura bie na no ka kire wo be ma se mempe wo na che se wo seso ompe bi wo na busuam se ge ne ma me ka sa asem na ampa wo wadi di watempa the highest grade sasa be wo sabe misramika o wo ye nipa mu nsamu enti wo hia wo seso na busuam no obi atumi se ya ampa so ka sa asem we de kire wa na still wo ta akoso okan mi twantro oh brayao we dia kwasi prat na kai o si adabraka we dia adabraka brayao ade
me pa mo chow 3p garlic mixture ye piwak natural health fuaduro na saduro yi a meken say uyo obi a all the time u feel very weak e woni padua ni mu ye kan ebi a ba bi a wo pressure enam no enye say wunya 3p aduro bi no no a wo pressure be ye kama say wo cholesterol wo soro ana we immune system no aye very weak wapone waposo nyina ya oya eto de bi ana oni padua no wa honhona aduro awuhia eye 3p garlic mixture say aduro oba misty herba okokole na agdan herba eni ba bi eto nu bi a obeja bi your number ne ye 0248928824 ena 0201000021 ewia me kanfo Volta Drill Limited enso de mawo yenso ye ya so ye ya ensuo ne etu mene wo kasa ye kasa yi se wasa se wo Ghana ha wadwuma wo Ghana ha ufie wo Ghana ha wo pese ye ntunsuo wo so mawo a ba bia wo bia no ye ne wa animdifo de enti amekanfo Volta Drill for the amount no onum animdifo omo enimu nsuo adwuma nimu eno omo san wo mfidi a omo di tunsuo no yeah enti eba boho drilling dia onuama nhwe baabi a sesa ode wani hwe eye Volta Drill Limited so ama nkwanchenfo ebi nso abetu na problem abamu afre yen ye blowing ye pump insulation ye pump servicing problem bi a wanya wo boho hono ye besiesie di amawo ye wa ahodo da aban ye main office ne wo ho so wo besunya itachima ne do ma nyina nso a ya won krabata do ya number eye 0244299520 ena 0266432210 ene kwadwo reko Royal Enterprise yanso ye de reko heba mixture ye de aba ewie okurasi ne aduro no se ye ya ye ka sei se ne eboa adasa wate asefo asase iso no enya asem ketwa enti se oyo obi a usisi pa na ye wo ya wo obi a onipadua ni nyina yie enti ama wo nsabuo na twa koko na ha wo pressure nie infection se tetew ana wunti mu twetwew wa ye mre pa mpamu a wo de pereko heba mixture okurasi ne aduro ibi na ade nonom na anonom a ebeyi sa problem ne free ho oba Otec femfia o hwehwe ejaako a obenya bi okọ time fm wo boase free fm wotachiman ho nyina anso bi wo ho ba bi atu aduro bi anso bi wo ho ye number ne ye 0244470067 0244470067 and now we are the fearsome 3 sani ya wote hon komobono eye beneche ba afo na de aba na so anwe se onya bi na so no no mo a onuada sanie me se wo se no kre stroke yade bi esichire yade bi mojabroso mu ha obi ana wa ye kese abroso wuntiri no emu asisi moja ntumi nie furusa ne yie watenka teko anamra yobi aba wodi adwini ni padua ne ho kane eye 3 the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos sa 3 fearsome we no ba ye nuanom nije ade abrada sanya asem ketwa enti Hepa Plus Pavi Plasmos no ura ba bia ye num ye tonuo bia na kasa wupebi ye woni nsuo ye wone topaye se wono nomo a ebeboa wo ye number ne ye 0542778572 ena 0591367898 a simple plus phone accessories onua utie mi a ena wi akwanya no aba ma o sese wo pe phone accessory a enye se wo te da se ebrawa na wo ma akura so o esese wo pe phone accessory branda eye papa na Ghana ha ye duedum Ghana ha ya hwehwem na ye hunu edi ho adanse ye simple plus ne phone accessories a ode aba Ghana ha no eno na ye papa na ne nioma no nokre simple plus no ya twegu ho se wo pe charger se wo pe power bank se wo pe batteries a papa no eye simple plus de no se wo pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth headset cover iPod any protectors o per phone accessory bia no a onua me choose simple plus you na we
yeah yetu bi nso ton onua wo ton phone accessory betu ye de bi koton ye de na ye papa ena wo pe ne nkronkron so de udwuma beto ye de bi na obenya value for your money obekuma se adehyeman a kageti adehyeman ha ye ne Dr. Caesar so ye ne di animhwe ena wo ba kageti a wugina Dubai getu ni hwe ni mu pepepe ye wo ho ye number ye 0244 59 0374 and 0241 709636 ewie nyame wo ho heba omonso na akofa basa nupa no abedwa so anuanom ne adofo ye kan se wo ye obi a wo yafunu yade wo ka wo ho a na fie gya dum ba bia ye din a onua koto basa heba capsules wo ye obi a wo nsabuo mu nye kwabrane nioma nkoye uduru sini animu a poto wona ada hoi won kase sabi ko kwenti wini ahoto o cholesterol ba bia ne nam no wompe pe basa heba capsules ebe ma sumdua ba ofie ho se wonya basa heba ointment no a ende ya abata ni nko fa bisra asra kwada no asabra asram pampers rashes ahohye ni ntosi ebe yira ebi nsi akwada yi so da wo panyini kakaja ese wo boyere ose ya agi nipadua na boso nipadua mu yaw nantemu apropro ni nyina beko basa heba ointment uwo kumasi ana ba KNG Mr. Heba Dani Heba PFA have made pharmacy Fredmans any baby eto nu obi anu a ubenya bi awia ifre 0244 26 7725 0244 26 7725 and now we are such a Dumasi Rural Bank PLC anuanom ne adofo ye didwa yeah na ye sikasem hudwa ena secheduma sefo ye die ena mekan emfinhie aduanan nie ena secheduma se Rural Bank ye baaye afi apema hankro adua watwini mu ne ye baaye na ye emfinhie aduanan mu a ye die and still counting ye hunni asem onua fa osikasem ho asem beto ye so wate ye fa osika nwane yeah ena yen hawo sikasem ho hwe wo bie current account any corporate current account no COT yentete basa yente ena wo bie savings account busumi bia ye dem faso woto so bawo ye yesusu account me bada achibie ma akwada no ebebo akwada no wonyini no na je so wanya bia to nachi fixed deposit money transfers ahodo ni nyina ye bi ye was USSD code ye be link ya ma asem no ba bia wo bia betumi ayusika yeah ena ye be ma obesia so ya be adwuma ye ni ana wo ya ankrankra adwuma ye ni ye ma overdraft commercial SME microfinance ni susu loans ye ma group loans ye ma akuafo besia ye ma besia me de ye yie se wo yekuani ope bosia de bie wadwuma ni mu a ye be ma bia oba ko e friend smart loan mo amoji mo akatua free controller mo mra mfa mo ho nkrata ase mo mra ye ma mu bigina hoje ende gina hoje gina faculty ho wate ye number nie 050 168 2737 and 050 161 7924 oba secheduma sia ye ben secheduma si gano oba edra ye ben GPRTU for dano oba kwa be Kenya asia ye wa abrosan se hwa oba anwunaga je ne dwom ho ye wo ho abo ye wo post office nachi aswanse kwan so tafo club 600 adamo federal school ye ben no edum ye wo boss FM achi ho moizongo ye wo second station ene ye wo mobilization centers miensa ba ko anyina su adwira se cheduma se municipal mu ba ko chechere afja kwa abre north mu ena ba ko adidwan mampo municipal mu fa hobo se cheduma se Rural Bank PLC ade nyina bedi aboawo na ebewie yie ede amawo ode abufu apam ne yere oba na sesa ne mako ese wa hu se wa fe ne ma oba ne ose oba na koye memasem enti na ma ne bufu yi ma ne yesa no ofra busua na obi anka bi ma no oba ne nya adwuma ono ana abra hwe nkwada ya ne wo bai na wodi se yi be ye no na abusuafo nka bi ma no no nka bi ma no de a ene ifri ne sokọ ba wa hu se wa nhwe ye nso a ne ma no omusuku bo won enti ya mo ano oda so pa wa de
also okay me pe ma de dio ya o meme ni ahuto ewa easy meme ni ahuto koda ebosuo yi mu a enton emu ntonton be hwew kotrek ya ni nyina ko hiesia no kwa so accident pa ko hiesia ni nyina chi no ni ko pi accident so pa na hu a nipa na dan twi na mukro na nya wakono ni nyina chi no hwe de eko easy we de oba nsamra obeba man because do mo to me ma me ne me wo fa ntimi do wo mo na do wo man ka wo pam onso wa pam wo mu nyina afra because na me nimse oba ne ba be pa chew dabi na me nimse me pam wo man de nkra ne kwa ebe dey odi omu kwa ebe dey pam wo de nkra ne kwa enka ono de nkra ne be brebe nenka me ama fa me ma hwe wo mo wo wadwe ne se o pam no mo de nkra ne kwa ontumi nhwe nkwala no enti wo de wade ebeba no abepa o chew eno ono so akori ata so eno wa ma biew sesi o ye adwuma madam fo bi se o hia na o ye adwuma o ton ne mo ketia me nya ne sa mo ba ne de me man school ne hia mi o na jano na ba bi o no mfa ne nko school wo we ono ontumi nhwe nkra no nkra no ontimi hwe wo bosumi nie se wo mo won nje odi 2 million na akọ esa bosumi nie enkra ni nso didi so o mu didi esa mini problem but o mu nko school enkra no mu didi wa fe o yire ya wa fe o yire na onu kwa no me ne tra ekra no entwi wa fe o yire na me fe no me afi me ma na bi na akaba me ra ho ore be ho dana rebe ho yao be mani ahuto se ura ipa se obeti mi kura mpa enkan kola nai no wonye diani wadwene no adwene no onye diani na nakoma mu hu dani su yi nya sa akukọ be wa confirm bidi wachi koche wanto kasa nya wo ba ura uhia diani we de fa kwa dwundwum yi why good enen so ye bnada nanabigo heba mixture ene nanabigo heba capsules aduro no aboa adasa pamchao aduro ni bi ne kura mi utumi hu nanabigo heba mixture na we ye kita me na seal no eba no sei no ne topa ye ne nso hye hu enti se wunya sa aduro ye yi a ensuo no o de be meme topa ye no na sa aduro wei e na se wu ye obi a enemu yade pa wo ye very stubborn na wo tete wo no aduro wei na betenete wa wo si nipadua mu yaw pa wo so ana wo nsebuom wo problem wo ho no eye sa aduro wei ya wo de fa nsuo no fa memene topa ye no fa mame na bi awia ya san hia bio na na Krobea me dase na asewi ya me chia tiefo ojoso asewi ya wo kano owura bi wo ye ose wo dabu tano so se hin ose wo ye tano so ya na yire opese wo tete na wum na obi kire no ma no konom wose aduaba bi aba okomemene wo mene 2 ase wo mene 2 a 2 years ansa na wotimi anyinsan na oba no menses atwa 5 years ya chese wose himfa no wo monyeye ti na zia ni pe frem do so ya no frem no kan ni problem na papa ko pedro ni bi na ade uniska kra no to 9 no nom de continue so koduro kra no niska ni ntoto 2 no nsan wa frem se ne menses na ba na niema ya ayiye free oba na se no wo so obedi machi wo so okokwa so okota kra bi o se wo twika oba ne me beba Otec ha na wonu abetu no mutuo na wo hu aduro se yesi aduro nampa se de wo hu bi da wow woso oba ne se woso oba ne friend wose ne me pie firi mase no ba ko so frame ya won so se won na ikunu o munya ba
enra wanu maduro wasi niema pia free no enra wo frame me a wasi osori afia na wo fe na se maame we dey na wo pese me ka kire be se ne onko check up no mama results wanyem what yes yeah wanyem wona na me ka se osoma ne maame a na ne maame akoto adu foforo se wo kaya me kai pa wo kwa no obi e wasi wan wo me se duro we ye che na bi no eno wo kunu na nkasa etu no ko pa du no bebre no eno wo se wo fefe saa na fefe saa ye de ya wanyem tibisu won ko ye test no am phantom from chese eye manigi sem good se wi asese wo se ken nama ensuru wura bia timi ka no kwasem a kire tiefo se enamu yade ha wo infection se doctor abodi bia kire wo infection di ni gu ahodo emu bia o baka kire bia no hwehwa duro ni bi opa wo emma wo mensese no entimi nsisi so obi ho bosome ba ko obu ni nsam yenu miensa din so obetimi anya ba ensu pie firi wase ye ensu ne pie no pampan wom a me pa cho hwehwa duro ni bi atwa kan se nana me se me nkasa nche me de bia me ba fide so a me se nya kasa tenten ene ma aduro ye nam aduro ya me de abai me se fache watiefo wow me nkasa nche me tam no me jebi fama atiefo no wow nipa numu on be frɛ no omo magi aduro bi no obi ya nkoso hwɛ sɛ na na bi me ye trofo ara sɛ me ye no kwafo okay atiefo chiame a sɛ chiame anim asɛm ka ɔse nana wasumua sɛ ye ya America sɛ mikura nana bi go heba mixture ya ne topa ye hye ho no mikura maako enum ɛwɔ me nsɛm we de ne ho bɛyɛ ha ɛna obenya bi eye num pɛ na sɛ duro wei sɛ wo yɛ oba ana bɛ ma wo yere ana wo mpena ɔwɔ menstrual issue de nsa no obu emu aduro wei ɛbɛboa no ana sɛbe enemu yade bi adawo so akyɛ wawo wɔmpane nso angosi aga mesi nipa num number me de fa call so sesi aye de call radio ne so no eye numpe e na me che enum ne sa asa numbers ne ye 0505 22 4944 and 0505 22 5578 ofrefo a wodi kan wodi de say na akasa free hen from ya Samuel kasa free bo food we wo ji ama ho ana wo ji ama ayere Tato me a mi sisi se di si twi me come na to ase no pese me numbi ni na me frɛ no okay bofodu de hye bra Otec FM ha oba hwehwe jataba me de wode no me de agya no wate ipa you ofrefo a wotoso mienu odi de se na akasa free hen boate jan yi na ai boate jan na we wo ji ama ayere na wa wo di afa na da me di ka wi na di ama be na sesi a me se wo ji afa na wo ji ama ayere mi a se mi di ka wi ni ma mi ti dia hu ti ya mi ti ya na ma gba ti ama mi ani ebrai we di ebra na beje na ko yusu se be ya ebeye adansidie ni animunyam hye wate medo di ama jataba hello me pa cha ye fra se na aka se free hen ya na mami age o mami age ka se free hen aye bi ase mami age wo ji ama na wukunu ana wa wo ho na ji ama me ba oba ada idea ne ha no aya na am so se endem ya de ni bi okay ma cha obaako me di ajaja taba bra beje kwama no no nom wate itache yo nyambo achina o achina beje ochina beje ofrefo a wo toso nan udi de se na aka se free hey hello we do the Yaw Asante me ka se free oboase Gideon me pa cho me ka se free oboase Gideon Asante ya me kan yan se anytime we are passing Krobea Asem Beba Dabi Krobea ne adin bi nsu nyina se Krobea na me style no more ho ba
yɛnya nsampa ɛne afutupa ɛwɔ yɛabrabɔ medama yate yɛnso yɛda ase Gideon on deɛ ɔse yɛmfa ne deɛ ne nkyɛ onipa foforɔ hello yɛfrɛ wo sɛ na akasɛ firi hen yɛfrɛ me mansa Josephine me kasa firi Bantama mansa Josephine wogye ama akunu anaa wogye ama ho megye ama me ho adɛn mansa bɛpɛ me yusu bi na megye adanseɛ okay bra mede wo deɛ no gyagyataba bɛgye wate mpasɛ medase aka last quarter last wine bacho woyɛ last one wey deɛ wotira yɛ yo atia yɛfrɛ me afia santo a mefrɛ firi aputuagya afia na wogye ama wa wo ho ana wogye ama hwan medase megye ama me ba adɛn ayi topa yɛ ne hyɛ ho nti wɔn nsa ka ho ka kyerɛ sɛ wɔn fa nsuo no memene topa yɛ no wate medamase bɛgye akina bɛgye mede agya taba nti wo ba ka sɛ wo hwehwɛ gyataba wae ɛyɛ enipa num na sa mesrɛ mo sɛ nipa num wei na nabi sɛ ɔpɛ sɛ mo nom aduro yi ɛho adanseɛ no mo a mo de bɛba Nana B. Ejetiato. Yeah. Adrowe. Ha, say infection pa ma be ma o me ma yo asay. Me mini bi. Cheke. Ndwuma unstro broni. Da bid. Me se me obi frɛ me se empire bonding crunches ma nipa ka kyerɛ me no. No kwasem nyame achemaduru ye kan obi wo haw wantumi amfre bi e kyerɛ sɛ baabi ɛtɔ ne aduro bi ano kɔ obenya bi atɔ ana bobo baabi obenya ma baabi ɛtɔ aduro bia wo de kɔ hɔ a wo se open na bi okay simple wo se open na wo kɔ PF hɔ obenya bi wo kɔ apidank obenya bi wo kɔ Misty Heba Dani Heba Hapme ya wo asafo leba ho Fred Mens ukọ ho abenya bi wo bekwaya ukọ fojo heba ubenya bi bugoso unique heba entonso aboa so simple pharmacy ubenya bi adum promise heba na kajetia pampa so Coastal Pharmacy also ukọ ho a ubenya bi abua kwa Pure Leaf heba Brema UGC Asabre Junction Yima Drugstore ho Amseba Abrepo Junction hwa top amazing ewo tafo metodi sason da no ho a so ebi honom adubiase I can say Krobea ya na me ya fi kro igra ni ona na asinfusu ni adubiase just say dibi ko ho amanfo mo fi de we edu akire o tra ho nyina wow kwasinfusu nyina ni adubiase say dibi akogu Antiama Drugstore ena Mr. Ben Drugstore dibi akogu nti adubiase fo na ya mo frɛ na bi nya aduro ni bi no say dibi akɔ mo ko na mo ko pe bi nto wo ti ase kuma se me ntimi nkeka ni nyina mpo ene e bɔ number da bi tre ya so aya 0549 99 92 53 0549 99 92 53 tepa foze ze bi ko ayi adumura ho adumura femi osene na bi adanse beba osene na bi waduro no obo adwuma wow na aduro no sesi akato no bro na de miensa de baaye no na nyina asan yeah wose amanfo wose obi ba wa hede busan se aduro no otoye na tesei wose otimi gibi number wose sa na wote wonde won padu foton enti wo de aduro no kra ma obi a na waje ne number nipa ne frɛ wose me dase no wose adanase wow nti infection bia ye bodidie nana just wa no maduro no me dase nana bi mi number no me nsa fantom frɛmam 0549 99 92 53 yankopon ankuya enne dase ne ye besa di ahiemu monikasa me dawo no atiefo nyina ase yansu ya dase adofo panyini pa wo no ene de na bigo heba mixture ene na bigo heba capsules ode ba ye no ono na yatenenka ewo afidie yi so no enti ye kan obefre no na one no akasa ade bia a kyerɛ so no obɛkyerɛkyerɛ mu nso de ama wo ene abapa mall the biggest online shop in Ghana. Enuanom ne adofo se wo pe enioma papa to a
onye download sa app yi e wo phone ne so na wo download the app yi wo phone ne so a wawie yeah ya ton bibia bi wa ha yeah e wo pe laptops o pe phones o pe TV e condition enioma ye de siesie ye dem de ye kitchen esiesie ho entade enioma ye di nua na ye aba papa tabo washing machine kra ye 399 into the download the app no na digwa oda de wo pe na tu aka ne famre o ene number nsu nie uniform na de be oda na wafre ye eye 059 338 6133 and 059 339 1848 and now we are Dawudaba Hospital ewo ejeso krapa Dania enkane na Metro FM ni womu no saa danu amua na Dawudaba onu nso di ne dwuma free and ye kan se wo ye obi a yade bi tetew ana hawa papa ne wadru nti wo haw no odi mirika de beba Dawudaba Hospital na papa de wadru ne dru kan se wo ye obi a sikyire yade atena wo so ache wodi ye mujabroso stroke yade ne de wato form enemu yade bi ana ulcer ana prostate no wanya problem wom awo ho aye woden ana bema obema ne da form bem mana moto what ya say na bra Dawood Herbal Hospital the Duama Yarsa doctor number ye 0244 88 6437 and 0201 68 1717 and na woba Osipes Enterprise you Kumasi Kejetia Dubai you inside na police station e wo Kejetia Dubai no nchai pe na ye wo na ye kan Osipes Enterprise na the perfumes slippers e man mema de ye kama onom na de aba na wie ubetumi abetubi akoto ana abeto ne nkronko na de akodi dwuma ye the perfumes mu assorte na aba ye wo Assad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Mitlot other perfume brands wa unim de wa unsu no ni nyina no Osipes Enterprise for de biaba ya ubetumi abetubi akoto wa ututon no na mo amoto ne nkronko no nso ubetumi aba ha no ma ba abetubi ye wo slippers ahodo Adidas waha, Nike waha, Gucci, Hermes, Versace, any other brands of slippers. Nini na ubenya bi. Eye papa u, nenso ebone da form. Yeah. Your number is 0249 23 83 70. Ena 050 252 0634. Asasu heba afonso na akofa kubi heba powder no aba. Na kubi heba powder beba ye. Eye abedom mema. Mema ye kan monya haw ewo momensemo sebe wode ne da fom bem wo ye ne hwie nye yie akwanya no aba ma one se wode betoku bi heba powder bi na kube nsuo na abenya se bigum na kanum na nom nsuo de da fa bigum kanum nom kokokura na wudi ase bigum kubi heba powder na yepa wo ye bema na sebe enuoma nkoyi wo mpa ne so a we na beboa we never bow. Yeah, a yepa ebeboa pa nso ate ebeboa oba Otec if ya hwehwe Asem Beba Dabi before crowd benya biato okopo sa heba misty heba blessed record ni nyina wumurum ubenya biato ho ofa ata drugstore webu akwakofodia station ho ena ofa ata drugstore ba ko mfensi adankwa amebe room asore no ubenya biato ho fodwo heba eno nso ewo ho ye wo Asante bekwai ho nso ubenya biato kubi heba powder we boy na enioma nkase 2 minutes ade yi fon an na fon twikom bibi na to na wo yusu ebeboa doctor number ye 0244 166 602 and 0243 505 775 o fresa homa we ya ye beje so Eradi fie Herbal Center Dr. Mankwa wo krono mbosie Red Park ewie ye kan akwaja no aba ma one se wo ye obi a wanya hawo utimu enemu yade bi eno akote etwere yade nie mujabruso nie
yɛfunu mu kuro bi ana baabi a ɔsa ne kuro no atɔ wɔ nipadua no mu biara wɔ mu no ɛnam mmerɛyɔ ana wɔn nsabuo mu nyesisi yadeɛ bi tetew bra kro no mbosi red park awurade fie herbal center na Dr. Amankwa omoa wate Dr. Amankwa number ye 0241 093915 and 0549 206633 digital herbal fonie grow fine herbal tonic insunie edru papa se wunya bi na se wono nomo a ebeboa wu nipadua na magina brane digital herbal fo grow fine herbal tonic se wonyare na wono numbi ebo ho ban yade ntumi nchew ena se wo yare nso na wonum bia e ma hoto wontem grow fine herbal tonic eduro ne yepa wanum ato a wontumi ne die waduro ne grow fine titriti eche wonsa ne wonan waduro ne grow fine eduro anadwo a wontumi na osore ya no pa na ho kyerew waduro ne oba wo menses no enkoyie eduro we na beboa wo amana koyie e de amawo oba Otec if ya front desk wo benya bi ba bi eto no bi anso ka okwa ka so pe grow fine ka anso dibi na emu oti grow fine yo dende ya pie koto bi na nonom na beboa wo ye number ye 0244 596532 0244 596532 and now we a happy birthday to you Christopher Ajemai Holy Family emu Ashtown ene Christopher wenya afeko edi aka onfie ho na abena Vivian se ne ye wa wodai osre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni yokuduro honhom no se ntoso udide Mabel nyantachiwa dodo na anim se efra waseda angoma so ena Mabel owo ene wi obapa wenya afeko edi aka onfie ho na owusu ose wosre wosoro nhira de odoma nkoma de adom wo nyina se ne ye wa wodai ene pe wo mu no enkan wate happy birthday to you Mabel, God bless you. Udi the Mrs. Anna Ochere atonsu ago shoe factory ena awo maame ene wenya afeko edi aka onfie ho na wan kasa oba owura Eric Ochere aka DJ Couscous ya wo ye manager ewo Boss FM ose maame Anna Ochere ene ye wa wodai osre nhira ene nkwa husan edemaw eja kwame ababa Dorothy ya ntwi edena bahai engine room apa urana enti tonkrama ne mame se ene akoye benadai die ya wada oma yene be meyishia ba wo krachi yetu fo se wo koi mane nkwada niska ne nu ya wada no ne kan yemre wate ebi kwa na woni lo refent odi bi baba o mani bi nka wate pacho mate ye friend Dorothy die ase Dorothy fro se Dorothy ma se si a o we hefa se si a wo kan say Katie ya tonton ne ma but o mo obo kuro mo ni sister o minister na ogenya no me say what he bo kuro masa oh eja kwa me friend ma Dorothy enu se wo ye adwo Katie amafo so Katie so mo bie mo bie tie nti se obi tie on kan kire no bo kuro fo no amunim Dorothy ni na so obi tie